Ye wan shata de papa ne yetwon e de afri sukumu ho no empanyifo bi e de anu ye wo ho aba Eljonfo ye bekwato ye mantamu gold board task force o mo abodwumaso sabra ye ka say wo mo mani nketenkete apostrophe Chinese for no wo mo akwachi bedu asankragwa sabra de senseme na ye de ombefamu na ababeto dwase ababa wabi ne mpena dada ya se wo mu jai kioso a wodamu wakwakwa akotwaja e de atum enkran circuit court no akwasetena ya wo kiremu a enkwanta ntokwaku ye namso no kofo mu tachiri sabri kwadu odabom sitini afofo bebreka yenum ho ne aboabo no ya yede ebramya famu aseda no ema aboafo vitamin eye aduane ankasa wonya bi nonom ebobo a ebeboa wo pa ebo ne so de ewo fom wewu pe soya choco noa ni nyina banana strawberry ni nyina bi wom wonya bi nom ebeboa pa na ene de ato apete ba bi de tonton no de ya bowura ho na bodi vitamin na je wo de sanse wei na eye aduane ankasa wo no mu amedofo ya ma kwada ni bi nom sansa kwada ne nom na siesie nom akwada no ye nom kama enti panyine wonkwa ankɔhye ba bi na nom sansa vitamin no eno na eye company bi dia babada yense animanim ya wo pe driver ene no aye adwuma wo che ben bre micronom anatafo macrodia ene ne se wato adimi ya mabobɔ nyina ye pe wo ma wo te ben miaye me so batumi afre 0244 982793 0244 982793 Eljonfo perfect woman no na ye kanfo se nkora no wo mu nwa bi nkenkan ye no modin se ye be mom bie na wotumi akenkan ye GS na ka wodo motimu ase ye nkora no kenkan ya chese wo kon kampa wo mo kenkan no madusua wuro no ye wo English language ho basic one ko je free no ho sansuna o apa world our people KG1 ko basic 6 issue of Ghana me ya betwem ene abakosema wuro no basic 1 e ko 6 no na ye de som wo sanso na RME Yesu kakra Muhammad kakra sanso na nanom de ensam guodum ne ade ne akora no osuasua no konkan ya won ewo basic 1 kosi jeche free ene ede som wonum computing KG1 kosi basic 6 creative arts na fei science maths ni gina perfect de no ena da biara da minya aka mekire se eye pa won ewo na sere wan Ekosi KG2 numeracy language literacy OAP creative arts phonics computing coloring and writing JHS1 kosi free don so your English social science RME computing and career technology ena yedi ma ye set some questions de abo atwi besin etwa bu kwa breman ebusonfo ni nyina se moko setemina se metemu kumase ne nkwadofo ye bohwamu a ye nkwa butoje ye ben station wankran so a dan suman first stop o memo afana ba betunto books uramu a was perfect de no ene ye number 0243299938 and 0540-755-465. Kwadwo Roko Enterprise say wakofa Roko heba mesha no ediaba okurasi ni nwadrodwa na drodwa no asa ne bonus samrane sisimi yaw se di padua no na nkwam one person mu kyom na nkwaban so pa dia Kwadwo Roko drodwa mfichi kuro ba wadabroma ya no no bi Koko pressure infection siatika edin wedensu wodi bone papa bema wa emre mpamu wada roma ye ko promise ba woripa side hodo a sanso eda posak heba womrum apidank mrum mise ba mrum sak pharmacy patas block house for no take fm ha won sabetumi akami number 0244470067 enyuma na eboa so yasen na ensema hodo ni nyina da yakenkan ade amamo samfo of John entry bosia ko labo yana yesumo awiei eyemyenumidin mamme ajoa nyanta tando meni asunaba ohene kwabena boaten afeka se no emu ensam eni Asem Beba Dabi asam no anya ba adehye sabre yemfra se yenko atoye mantamu enye ne ayo ne mu obi na ayo na nsentwerefo ye pa mu aka ye kwa sankragwa ne nkwadro sabre ya ye ka sayi no ekuyo ya yete yese wo mu ani kotua wisi behwem wo mu efa kwati kwanso tifumagudie no ene wo mu ebehwese wo mu bedu o municipal se ye prefer gold ball task force ene pa wo na sabre wo mu nyimadie awro ye ne omokua ha ne wakua ha enam so ma Chinese fo du Chinese fo nko a omani nketenkete ba kumaku edu ena sankragwa no kwado wo mu akire wo mo eni sey ya
wɔn fa kwati kwan so kwan fa so yɛ gold dwadi wɔn edi bi saa kɔ ɛno nam so ama mpanimfo a wɔn hɔ deɛ wɔn akyerɛ wɔn de emu ɛden ɛpapapa na wɔbra goldboard wɔn mo panipa CEO yɛ ɔta no Sami Jamfi wɔn no wɔde to dwa kyerɛ sɛ wɔn yɛ nhyehyɛeɛ sɛ ne sɛ no fa tom ka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ wɔn ani abrɛ sɛ korodɔm a ne ampa sɛ yɛ kan yadeɛ kyeɛ ne akyere wɔnom ɛde baabia wɔn mo ɛteɛ yɛ wɔn di wɔn dwuma wɔn wɔ ambɛde sɛ prɛko task force no pie wɔn so ɛne akua wɔn ayire wɔn sɛ wituo emu ɔden ɛbusanfo ɔbra Sami Jamfi di nkyɛmu abro to dwa wɔkyerɛ saa mmeranteɛ edu wɔn firi China ma mu yi ɛde wɔkyerɛ sɛ nneɛma abro nkoa no ɛwɔ wɔn ho no sɛ ɛka gold nkoa no a ɛde 1.3 ɛyɛ kilograms ɛde sɛ ne kaseɛ nkoa ne muduro nkoa de du no ɛde sika yantam 1.4 million Ghana cedis ɛde sika no ɛsom na afei cash nkoa sika ba yɛ no so wɔ wɔn ho egu bag mu ɛbusan bra Facebook no so nyabra bɛhwɛ yo ɛkyɛ sɛ ɛno nso sika bɛyɛ 1.3 million ɛyɛ cash ɛno nso wɔ mo ho deɛ nneɛma bi te sɛ ɛyɛ pump action shotgun ne bi tutua no ebi wɔ wɔn ho saa nso ɛde nneɛma ahoroɔ sɛ sika deɛ bebree casino cars ahoroɔ no nso bi ɛwɔ wɔn ho na wɔkyerɛm sɛ sɛsɛ deɛ wɔn fa wɔn nnwumadie ni agorɔ si yɛ kua yɛ kɔm yɛ ahoroɔ na ehuru sɛ onnia yɛ abɛfa kwati kwan soɔ no ɛnya deɛ ebi di agorɔ koraa etu okyerɛm sɛ nkane na ne yɛ kye wɔ bi a ofura mo no ne a yes ye mo no kwadu no cho say the kwadu no de uye broni fita Russia broni kura no na ba na bedi gada ye yeso mu say ku a say tie bia no say the kwadu no ebo wo na hihye ye bia edi so say kotu eba mu na ye huru say jeru kura wo say ye die di wu a ene ntem so no betumi akoro ama atumi aboa na wo che say no mo ye hihye ye ba no say songon nyame adom akina ye do mu kugina atemu odwa no anim na de atie bia no ye bepensin na ye wurawura mu na se babia asem na so ko wie no nim se deni ada sankofo ko adwa de bebo wodom ne de kunim de betumi aba ebso abra Facebook no so na bra behwa China fo awurawuro be du ya wo mu nko a se wo mu ye president se so wo mu ye henfo nyoma no de guso no sika no gu ho jata ba se die ni an jata we sika nko a Chinese fo sika wo won ho eni to bra ye no ekeka kan wodom ho no to nko a no no ana Sami Jamfi se we no nyenye ne kwa sanse hwe ne o ma wo mo na se krom ha no matintim a boni nko a no wo mo edi na o ma madwunu mo se o mo be fa kuro no aboso ye se de nya de a ibedi akrofo e betu wo mo asema Ghana atumi akọ nkan na ye free galamse ho sansam na ye mawura mu e wo UPSC engrapuni mantam no ada video ahodo bi ba social any media ne so ene wa bia hwe video ni bia no behunu se wo be school ho na se watade no bia wan hye ne yie oyafunu gu ho wona ho gu ho a task force wo school mu ho ne atwon ne de maba mountain na mane ne kire se sa bra ne kwa no wo mo ye exam sinti ene ye bobobobo mu an ye hu ne satade na hye wo no ama we bia ne se ya twon force pa ne ye wa free school mo se kwa satade ba na sa bra biem na ensem bo ye ba ye no ne social media ne so de ba bia befa bia nkofo bebre no an ye bisa se asuapon an esuapon hona saa ade yi ekoso a enura emu videos ahodo ba social media ne so na wokọ UPS Dean of Faculty of Accounting and Finance wo suapon no mu ho Associate Professor Isaac Bodi eno aba monte so ne nsantwofo edi enkomo eno de atu dwa no kyeremu ese indecent dressing se mani titiriu won beba no ma hyentade bia suku ni nyintum no ma wrawro mo ho ne de nyas de a wo ba UPS ho a won be ma kwase esuapon ti bene nam ho be ye de wo be ye ene ese de nura ye twon twiriri ni akoyi wasi abonten no saada na bekoso wo se nya se suku ni firi ho a enom sha se ate tax force wo nya se adwuma wo mo ni o ma kasa na mo sha atade po mo nresi yo wo ma nte enti exam si bredi ye hwe na sama we na de betro dia ene na ye twu se twiri no che se nkofo bi nso ahya se ne ntwamtwafo kasa ya wo mo kasa we awanfo na level 100 for ne de ye wonum ena professor nya no kure 200 400 do ebi matrom exam se we na wontwere ne nku ana se hu se watade na hyewo no enya se de ye wafefuei sada ne de be ye wabra woni nsɛmtwerɛfoɔ ɛkasa no mumientie ensɛm bia prof ɔde tudwa university no yenyimu sɛ obi emrafo ɛwɔ faculty for ɛna law to different Dabi university na yɛwɔ ohwɛ policy ɛwɔ na yɛwɔ sɛnea nipa a wɔba school no school akwala wɔba no dressing ɛwɔ sɛ
a decent dress. Your more admission we are admission they are clear a type of attire in Pabua. They also to me say I different at the bus school. The more law school for no ever a prescribed uniform or mono almost. But the general students population there one Obeshata there would cry over yeno. You were a decent form I was say for the bus school. Now mean kind of here for some tears say university a professional university. Na yen training nkwala somo omo be kokroma na omo be kwa juma somo ko pejuma ya the same attitude in here the petrol hana sa na somo de ko ema company fe form e di ko bi ba na se sebe obebo ja okwaponti an sa no de be ko yeso ye ya wofo teacher for wa so wo mo friday ofie enti ye hwese awofo nkwala nom de mo abrɛ no yɛtete mu no yɛbɛ make sure sɛ yɛtete mu yie nansen yɛhwɛ yɛ school yi sɛnea mmɔfra yi ɛdrɛse de ba school na ɛnyɛ fɛ wobɛtumi ahu obi a ɔba school na mpaboa ɛhyɛ no ɛkyale wote anaasɛ bet no ɛne atade ne tunya wayɛ no obɛtumi kɔgyina bɔnten afei na ɔno no ne tiri mu ansa na ɔbɛwura school obɛtumi aba school sɛbe atade ɛhyɛ no ne tɔma nyinaa gu abɔnten yen different dress. My so senya seb wajum na account now dress for room now one dress year. Sabi unti mo ho de just on na krom keke. Teacher phone ne bijina onim etwe wade. Enti ebe fese awofo de ne barber school. Ebia na awofo no wo hu sa mo phone and dress here no barber school because it's omo wholesale. Omo is baby a sabi omo wo ansa no barber school. If you are not confident about now, what for it? Market say, "Akosi ana ajwa atade ma fanko." Based on some about hostel no. Say a 2 point even na rescue more. Me hajin. Inti so if it this next week call there last week everything no. Ye mo dia na nkolai sabi ya shentade no mo cheno. Because a professional university now we help a bank adwuma ye. Na wo bo wasun. Why you tea basa? Atade o shekra no, brazier nim, BBA nim, no da ko dza bi so oko pejuma. School benefit why see UPSA. Enye fe. Enti ye de na se mo fra o mo kita ye no. Sabi nyamsro kwanso, odo kwanso, ni diemu. Ye tumi kire se akosua adwoa atade we de kosistano. Na sanfa brand ten exercise ye wa hano. Eye aputu any quiet fast get mount for the fan classroom. To call the position. Never for never bra. If you ever say you no matter the point to be. And to sending kuyi. Any exercise. Ania yakwotie ye Dean of Faculty of Accounting and Finance ewo UPSC Associate Professor Isaac Boadi video sahodo ni pictures sahodo bi aba yese ne UPSC si ade we bemo we obo titire man na enu am de hyase wo mo so achichichi wo mo enu am ko ba ye na exams nkura na yi nkrofo atwatwa wi ya ne sa enti wanrese ye nko ade ho no ye tetew ema wo kwa bontian kogu school na ni masinti wo mo se nyadua be ma kwan ema maya no emrantia no so mo nya sa address se sa na mra no e kanti no nyame adom na wo pon school a anase wo ko fia wo ko Krobea wo betimi aye de opeso ye Ebjon for yen 27 no so na yenko nkwanta wo oti mantamu sabra ya meka se nkran circuit court no wakwa setena efa nkwanta ntokwakom nam so man nipa dodo bi won mu prepare de mu eden pa na posifo akyere nipa be enkron ya obaba kun bi eka ho a odi mu akotre na tie ne bia na meka se ne bia ode hye bi ka ho Evans Maugbe Donko Emmanuel ana Donko Ebenezer Solomon Amenu, Robert Jaka, Kenyenso Senior, Edwin Yebua, Yuda Adule, Keteke Joshua, and Afi Grace Oji,
Woman nipa nkron ya Zabra Meka said their posifo, Womacho Mama Kujina, Accra Sekit Koto, Eddie Perimfo, Koto Timu Edrano, Edim de Mu and Tempa. Now, Wabra, and Komoboko so an answer Tibuno, Egoko Sono, and presiding judge, Isaac Ado, what did you draw? Ya watch say, we all be more roman, not one Sanso Bunkopa Kubium, and ya de obey Yasundia, one more desire, what they are to call to any mono. Now, Yamia to one. July bosomne de toso adunu ba kon en wo mbebun kompa ba court biom nya hwede betumi aboa na wo bra kodbofo ejimbre ASP set repon en wo de to court ani mu se de ejimi nti ache sa nipa nkurin en se nkwanta en tokwakon ye man homro so mentimo ase etututu okoso wo mu aprepra bie ye mu edin ena yusu se safo wo mu ta no ma bi akiri ye mu edin pa na wo kire se wo mu akiri wo mu a post for soldier for na before wom na kan tipa mo tutu ana mo ete se ya yetumi akire wo mo na wo kire mu se June bo so me ne de to so adunu nsia afiye mu no ena wo mo entokwa no ko so za na se kafi obi anantem na post for ne na mo ampie ba bia by fro ana se by yere for wo adwoso ho no e wo ti ho no na wo mo nam ha na ehuru se ase obi bisie bi ase normal bi obi kanche ewo ho ekoya ase nipa nkuri na kanche din chese ye ko kan ya hwomo so wakonde wo mo ho omnya posifo weto na wiato weto na msokra management fo bi Emmanuel eye pompolampu wo prai Azuma Angela akwasi dodo no afrense commander anase commando any route wo prepare pa bran kofo ye so da posifo be kire akaso wani a ko wie sam tisabre yazini pa ba ko be ma ba ko so no so pra wono kra do pra ma ni kru kra sabre ka se kra ehu ti posifo che se ye didi court aman bo no wachi na de tie bia pipo no ye nso akwensem trofo idi akira ye be hunu de ekro na yentinsim na yenkopiem ewo enkrabuni mantam na regional police commander ewon crime ena actually Arabia ni din ede Augustina Adoma wonya emfie no 29 eduonu enkono die nti aposifo akwakwakye ni nyina da enese bema no one ne tie sisi a wono magyayi ya eye ne mpana dada Emmanuel Otabel Sabre wade sekan awo wono ema Sabre na kwakopiem ewo enkran ni oprehan ene akwakwaye no arahusemi esi ewo suotuom ukodru enkran suotuom a baabi afi ho race course ehwa na arahusemi esi ye na aposifo nkrata wiemu kakra wono ye ebeda na di ekire se Augustina Adome ya wanya 29 wokosra wono ankasa ne nkanchimo ne ne ti Emmanuel Otabel wono anya 30 years shenkani na wokoye no ene wo hu se yiman woni awura bi ehyedem wo den ne abufu a Augustina bufu ye ma ne kofa ensuo bokiti ma behwie gu wo mso wo wie yan so ha ne nkanchimai Emmanuel wono ankasa ne Samsung mobile phone na da ho wo sanso efa ya na se wasizi ya wodi efiri ho na wo firi ho no asa agro awia ba no nan en wo san eba babia ima wo tie chase kiosu bi nkura no wo ti wo suotuom ho race course ho ena eja wo kɔ ya na ima eni ho no na se kiss no wo bi dadanti wo kɔ bie edan no ya kiosu yi en wo kɔ twa eja ede tu Emmanuel kiosu mu a eja ne ntade ne blanket ahodo be sheet ahodo ne mattress ne carpet bibia wo hye no nipa ba ya die na se ewure wajane wo ma hunu na chikura enti Otabel ba ye no hu se ewure ya no pe wo ba ye obehu se meni obi hye da mu wono na medi musubo ni nyina bebo no enti woto ande kwan so akwa bisa no na ne fun sanso ga woje ye no nso no wakwa je na de wo kwa ye no ne ano baba ye mu no na ewure wo bi ton na nka wo twe sekan en wo de ewowo yima ene nipa mro no omobo akire se se de sekan yi esi ewo krachi de wo ma mfa na nkopiemu ewa yade sabia ho no ma emwa enti race course wa yade sabia wo ho no de ne kwaye wo mokwa nom se da bi ade na ne nyanti yemfa ne nkola pass ayare sabia na eja yade ne kwaye wo de ne kwaye no wo so transfer sai kwa wiase University of Ghana Medical Center kesie mu pa ene yade krachi kwaye ne obrehim yetumi ekwa pempampa ye emergency sane ye beya baabi aseka no ewo na koma ho nti no ye betumi ayo operation ntem sane beya ne ho beto
so no na weni ya kyerɛ sɛ wura no wodi kan ne krachi enya kasakasa dadanti wɔyɛ so de kwadu bi kwa akɔbɔ no aposifo ensem ya wɔkɔ na sɛ nyanto kwanti kra no wɔkɔ police station wɔkɔ ni case dada case bi kra da hɔ no mu agya wɔn mo yɛ hwehwɛmu wɔ ne krachi ya wɔn mo ntokwanto kwa ya wodu hɔ na aposifo sɛ ne brɛ wona adi sɛ nyamra sɛm ya yɛ kra ya hwehwɛ mu nti no abansa kan no asambrɛ abayɛ wakwa hye ne nkanchema ne dan fa ne phone afa ne niyama bi okobisa san wɔ ne sekanti no ne ho akwakodi aposifo ensem asabre nhwehwemu ɛwɔ asɛmi mu no aposifo ahyase ɛwɔ ɛho Elfo yenko mfimfin mantem ne mfa kasebodu mfimfin mantem so afo pani owura eduamoa ekopani ochre ebre yi mu no de atodwa ne nyina ye nsentwefo no wone ye bonkomo eziema ye ni kotu awisi yenye se watchdog na ye ni nko atorenche mu aboafo nioma ye de ama won mu anasa bande ama won se won fansum nipa wokọ atorenche mu anasa bi a odi nsensemme wa atorenche kakra ya ato no ho enti wo je se enye fan ye na nyoma wuro ye kro ekwa so meso benten ne huru baabi akro se pefe enya de ye bibebu nkwanta na fa baabi ebasa na ha dwen na ensemodu twudwa wobra nadno inspectorate aye division no penipo da no amoyati enu no ma wuro wode ba fifi mantemu so ye beka enuano mu a wo mo adan penifo dwurugu ye no ene wo mo emfansi onfurumu so wo nwasene na tumi aboa papa ti wonde wo kire se ye sremu a nsentwerefo eduoma se ne de ba bribia ye huru se ne de kro yeni akire baako mienu miensa ekode nipa abresiamoa yedidi akire ebetumi aboa yempa yenhwɛ sɛ we nye bukata bia we yemfa koma wase obi wo betumi agye so adkomo obi no agye no de ahye ho enoma wuro bi mo anwa mosquito net sachet yinum milonum ne ade mattresses ni nyina enwoma dozopo ya perifo de ba se yemfa mo woro mo pa na ukopie wo finfima ntemu a na no kwanchefo pene yakwasi Dawood enu oche se kura no Cape Coast metropolitan mpenifo woro mo ato kesa kantuma de ayanche mu se ye behwe na anafo dwa no a ya yesie no yenya ensi ya na enwie no de ye be kura no kakra de ma wo mu asabire wonya ba bi mfa wotintuo no na otumi anya ba bi ada na abo nti eno hyehyɛ ya sese wom de gu akwamti no ma no so de waka chemperifo se beche ne pepepepepe wo bra body bia emachiri awie ye gina we so na nsema hodro ni nyina de si ewa ha samufo panyini yofa John ntwi bo sia kon labo na be de akiri eye nana kwadwo apia enoba efia aboadwoa papilo professor Ajeni Boaten kokoto woka ho sanso ena eja sam akosi agemfo Sunday Esther wonum nyina eboa ya Xmon ede ye ko Facebook ne so ne senior man Moze asomfo no yeye mienu awie medin mamme adwoa nyantatando meni Asunaba ohine Kwabena Boaten yedemati sabre de Krobea Yaw Asante sabre obeje dwade Asem Beba Dabi atwam so das yebru Ajoa Krobea ene kokoko fo bienu ne bae se on se nu nti wantumi anka me ne be ma kokko do wa be hia kokko fo kra o ya be ma akasa me ne be ma kokko do no to do kansa kokko fo mienu za ene kra benya ho asem ofia akokko fo mienu no wo kan me kan asem a ubenya wo ho no me senya asem be family lawyer mi a me twitwaje Martin Majiji Adam mi a me twitwaje o de akokko fo mienu no efiri na ekome ma o kwan se mrante mi ko mo bro mi ofia samiti dede no oweyi na mitie ya na ya mesre na mse die nsam na mo ka ne sa tam na me ma wo kwan se mama wo kwan obi a de be fore wa wada maburu ye besi nkonwa de mu oden na nipa no se manya chitani de ye besi na mini problem mini problem that was it yo Arafoni ade hye yen kase be ma no edna ye course no awiai ensamo a egu bema ne so ne yafa ye de asomo de aka eye adesua ne ade kira ye be kire ye ho mo afidie ni na hadami ntwa me homra apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Ani, say, and I'm sa, who be the same wife, you know, you're tested positive.
yenum bie no say eku malaria mo no nyina am ye nyina negative ade ho won ma woye Hepa Plus mixer no ene wode we nsu aba sentia e wo say wo immune system strong da bia enti pavi support immune system no na plasmox no so etu malaria no gu malaria symptoms ete say etipaye afiafie wonum ato ahomre no msa achekura 4 days na pavi ene plasmox mixer wanom no etutu malaria na sekura anya sa dia ko hu doctor fra 0542 778572 ana 0542 807907 magie dure di pa pavi plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo ene kwada woni mfiedu mienu nka o pharmacist na heba shop FDA aje edwede nkrato yatum Hey, Opani, Mashusha wache. Se perfect series books here. Oma me koto obi mama mano. O wejajai. Abua wa mo se wo to make kan kama. Wa kabrofo. Na nkontabu akura de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo ene tre wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equals basic 6. English, every basic 1, equals junior high school. Ne bane combine swa, or nina bi. English nom, and maths nom, me say, books be anywhere. Perfect series, any B, na GS, and naka, and so I'm approver. Into a batter pian koto be maneba. Hey, and na so we dear, so could be crab to me akutu, akoton, how many students who? Na, and no cradi, what table one so say, she, one must mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master school, a here one more, at to phone call put to a station wa, and crying down so mine. First up, and your mama by beer, your tonto books beer from 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapadie eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixer etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband and ye wo so wo ye Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer magie dure di pa Pavi Plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo nimfiedu mienu nka ho our pharmacist na heba shop atufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer mapobudra mapa MDAG edwede nkrato yatum Odofo mama mi se wasem bi o da ben na opa brese ukohwe onipadua mu se de onipadua na kwa na ho odin sitie obrabo osa cholesterol anasa de dudu ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC sabrey may comfort by grace medical center de amount say enhwemu bia bramye nchen ma ye nhwemawo ka cry de kwa de bampo ebra no ye de kofi tem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotin ase obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ye timi aso ano by grace medical center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Krobea nie. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti,
Quantin Pun Mo Sir Orni Marika Na O Okokodoro. Asem Beba Dabi o Yesu Woha Yanbisa Peter Oteka Asem Beba Dabi Woha Wuko Tie Hefa Piao. Adon mu buhura aye ne na se nka ho ise nyuma obia ni nyuma nyuma ne dɔɔso nanso de odi amanipa no eno na ɔyɛ ohweso edidigi otek nyame ma wɔn nyuma no enkoso opani a wopi adwuma no enkoso nyinkyerɛ enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no wɔn yɛ madwuma no wɔn nyina da papa ma wɔn ahoɔden ahoɔden ne wɔn dia eni se ame no kasa no pɛi enkwa na odi ama me odi asɛm yɛ oso wodi a sene ya metumi ate atɔ obra ne ho hwibio pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wɔn so na ni asɛm a yɛdine wɔn kwani mu kura na eyi tuo maa asekan enwo no tuturo nso wɔn mpaaba wɔn da so buso a ɛyɛ wadwuma na papa wo yɛ ne kyɛnse yɛ kan sɛ ayi ne na ase nkam bo wɔn nyinaa ho ban ebi dia yɛ tia ehumɔborɔfoɔ enyanka papa wayi bi oteki ma onye nkyere ne duma ne ntumpon na omo so fa abotre odo ensema ya na omo tika eye futu sema yo ne ya na ya ne kire se omo gu ani mase nya saa na omo tie omo ka se adwuma na omo ye no emra wo mu obi ani mase ne mo ye yo kata ye na ya na omo papa nka wo mo ho fi saa bre do hwiri kopum bra odo obi a bekɔ na odi baba betena se a se de be ya ombe hihie na bibia to ye no awurade wa ho odi no tumi no enso wo manya kokuduro emfanya kopum bra wa obi woni mu nyamo adum ni amen aja nyamenshira amen me da body ase ona boy asida tosumienu akoma mu mpanyimfo ne wa bejafo de tosumiensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kyerɛ me nuanu FM so kwa wale abisa kwa misa na se komu a Asem Beba Dabi ukwa wade Asem Beba Dabi bisa na ye nyinkyerɛ se wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ se oba we na ye wodia na se uhwɛ ne tu ani ne nufo na nanim han na se wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mu hwɛ yie se obi kwa wale a o misa nyakopɔn se woni nyakopɔn na se busum na wosum a se wukɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ se oba na awukɔ kɔwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kyerɛ na ko ne se onkɔ hwehwɛ yere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo nyakopɔn kyerɛ no oba pa o se oware ma Isaac na Isaac anya ayere pa ono ne tina good timi da radio ase yenso da ase Mamiado who fie say 12 years. What did I say? Form 1. A dear in our coastal war, one name for Phantom. Can be dear woman for say, name more why? But 2022. And then because of me, so I'm on. You call me to me and bant me by. I make a sakasa, then no cooling any time if I corner. Krobea nye sema hiyo dia kwa kodana mishidedi no francis tina meka mishidedi na sada no se sada o hema se sema side afa ana mende ni yegi we na masefo no se me masiafo na se masefo no se sada onye me da ahwese ampa na se pa the all show was in our M4 and so no what that is no cresse obi no wada now if you say that time number 11 am be ko so o no sha say me dear like at all ya of falsum no me yes adie say adie no na by I say me wa ya sa de na me say dia say ne be na me do force me ya sa de Asem Beba Dabi and your force no na hwan na wo fie na wo fie na hata me ma me ni na baba ku kan ni so no so kwese na ka me no no kwan me wo
Mina misugumi, misugumi. The festival no started. Saturday na bu akwampot me bomb fun. Me de me film de so do be bomb betuma. With me bomb fun California no. Bomb fun se me ni bu. Asem Beba Dabi. Me bomb se se dem sum tan. Ewe. Actually na se mu hana Asem Beba to mami no ka tell me say na man kan ju bia. Se we do some ko sia kwa pese me something ndi sia. Sana man kan no kole. Just me kan na duma ba bono. Na me ma gua. Asem Beba Dabi. Me o kan sin de be kan dia na ma ejin. Agabe ma. Mami me tio. Yes, asem ya wo ke makuma. Urade. Be ma le me no wo no. Be ma ni ko. Waba. Ni mo ba le ko akoma no. Ni ana ya transe. Na ya hu pampa ya di asem no. Ya di ko faso. Owura yi, waba mo ho wo wantida. Waba ha de. Me dia ni asimanim dia. Ni Kristo ni ko go man. Ni asimanim meka. Nti me show ni abotare. Asem Beba Dabi. Ni mo pia. Afese mi ka se dia ni ya. E ba to wuti. Ape sama kwa ne mi ka tem ka tese. Ape sie kula si dia so kula no. Ni fie me si ho mi nidi. Mensu. Ade, wanya mi pro. Anya mi praja be. Asem Beba Dabi. Atama ni mensu ale. Mensu. Ate. Na atana mutemenka. Asem Beba Dabi. Mensu bana ko kambeka mensu ale. Asem Beba Dabi. Aska na waje no de bre wa ampa. Dabi. Mensu jasu. Eba ni papa pa ni o. Asem na ye ka ni say ya ye ka ni say no. Enye abontensu o. Eye eba 102.9 FM. Me de wo mu nyina ne say. Wa ye me 419. Ama me that time na nkebe tomato prot. E na wa mama baba be si dan wa asase no so. Atu ho nsa andanse for ho. Won kan ko. O mu nyina. Eje oboa. Ani igbe. Oboa. Meba obetu nsa. Oba. Ensa nyina ka ho oboa la. Kasaguha. Ma me ne ba he no. Oni igbe 220 cities o. Na ma me ne de ma. Me yire o ba 20 cities. 20 cities wa pa. Ni do nyame ka. Ko kunu eto ne say. Man to ko. Oboa. Father me say adanse for ho. Adanse for me. Kasaguha. One slow way, I won't slow anybody. Una wen papa ni. Asem Beba Dabi. Tie Bachiru. Ya me pesa me kire one say bre wo ho ase. Me pesa me mu o na ade e wo me say free me kwala abram. Bashiru. Yes sir. Bre wo ho ase. Me say me wo 43 years. 43 years the booster papa say ne say ne madie. Bashiru. Manya sika. Bashiru. Transe. Wa hiti dia ni pia bonten na ko na mframa nwunum nu mfa ho. Ojo ano aba. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi.
ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ayeyie enka wudin ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ɛnaase nkamfo ɛne ntontom ɛne yɛdema udin kronkron no adɔfo ne ade hye awia yi yɛbɛma yɛnho aha yɛbɛma yɛnho akwaba na yɛma yɛnho yɛ hyiehia aha ɛyɛ otek 102.9 FM sunie ene eye da foforo na na awia yi yasa ahia yi eye adesua ne ade kire dwumadie no ene ye de ba besom aha eye 102.9 FM Otek FM sunie na ye hia se yi a asem krope ena da biara da yeka ye se dwumadie a ye die ye adesua de dwumadie a ye die yi ye de kire yenho nso ade enu nti na awia yi a ye hia no kredokre enuanom ne adofo yense yenho se ye ba besua de ebrekro na mu de ye be kire yenho nso ade ewa afidikasie yi so na na awia adwuma yi ya no aka ya hye den so se ye live ewa ye social media platforms ne so se wo ba Facebook oba YouTube ana oba TikTok a ye stream show no live wadama eya join se wo join a awia wadama share ma wunuanum nya adesua ne ade kire dwumadie ru bintie ma wonom enya binso hwe ebrekro na mu na wie wadwenkyire bi a wo no fatum ewa yen comment section ho ma yen ye beje ne akan no kama wa afidikasie yi so ama obi anso ate wonka ena wi akro ya anso ode wadwenkyire atum wo no unfollow ye page no a na wa follow unlike ya na wa like eno beboa wo sanse da biara da ibehia se no ebebo wonka ye ubenya akwanya na wode wadwenkyere enso abewuram wode wadwenkyere abejoin yen adesua yesua no unso ubenya akwanya ni bi na unso aba abesua bi ubenya akwanya no na ye nyina ya ka bom na ya kyere yenho nso ade awie mo somfo Krobea nana Yaw Asante ena wie minie Krobea jatanie apese makana nanie oji amanie na na wie ye hie eya adesua ya ade kyere oba de achia me akwa be bro eja akra ohote say yankopon adom me ho ye pa na nso so yankopon na dom ye de yankopon me nso me ho de yankopon ase ene ye yawada na ene ochina eye fiada nanka ebenada no na ya afo fida na wonhwe sene amamra no aba abekire mprempre no yese sa afo fida ebesi binada ukuada anaya wada yenyi ankofiada ye de beba dwada sa mete ye no na mani age ene ye de ene ye pa ni senti ne se asem ni asem hia asem ni asem abehia enti empanyimfo ne so trase adwendwene ho no wo mahu se akwatia ho nanso da asebo a wo ye de ya nyame tie grofo bi mpa ebo very good sen grofo bi hye se holiday si dwada ana fiada dia ye de be ma ne mom ebe ye benada ukuada ya wada dia munyi ntum se sa holiday no monka ho ya gi atum ena se atum aban so dia ba se esi benada ye fama yesi no ukuada ye fama esi yawada ye fama ye betu akose fiada ana se ejuada kai you say the holiday bia ye bedibi amanfo ka ho ye bedibi enti ochina se ne ayo no eye holiday afa enti adofo ne ade hye mo nhwe enei ye besumui nanso Asem Beba Dabi de ye nko holiday kire se amanfo binum nso de wonom nsem beba enti da aseboa se ne nani agye oboa obetenam na wahwe de ekọ ene de eba eya kwa me wo ho na me wo ho ene ye yawada ene nso ya san hia bio na ene asemo ameka kire etiefo ne adofo especially yenia ye provide services edema nipa hwe yen hye saade we yinso enu anumre na me number bi eja na emaadwa yi a eye mobile money ena mampanyini bi
ɛde ne phone ɛkɔma abaya no maame ne kɔno na okura ni code ɛwɔ krataa so watworo ɛno ɔse awura me ma no asɛndi sika ɛde ama me enti mi code nie je na afei bɔ na yi sika no ɛfa ma me na agya me gyina ho ɛno anwummerɛ no me kontokwa enye pupo sɛ me ne twɛdeɛ na ɛbɔ na mmom abufuo ɛbɛhyɛw mu ɛne akomahye bi ɛba me mu no na nyɛ papa me ka kyerɛ awura no sɛ saa deɛ wɔ yi a wayɛ yi sɛbesɛbe nkɛnɛ mɛkyerɛ baabi a wɔwɔ nyinaa na mabɔ ne ventures ne din na nkama maatiefoɔ ahunu yanso deɛ me saa dwene ho na me sɛ hunu yɛ ne sɛ adwuma no awura no ɛnyɛ ne dea nokorɛ paa adwuma wura ankasa wɔ hɔ ɔtini baabi na mmom wahan saa baayɛ yɛ abosome so a otua ne ka ɛne wɔyɛ obi adwuma a ɔyɛ ne sɛ yie na mom yɛhwɛ adeɛ bi abaya na ɔno yɛ mobile money no maame de phone no ɛne ne code no wɔde ahyɛ wɔn nsam na maame bobɔ number sɛnea wɔtea maame no ɛna maame ne sɛ menim ne number no mobile money for no nyɛ obiara nanso ebinom wɔ saa code simple code no egu hɔ abaya ne deɛ yɛatwerɛtwerɛ star hwan hash star hwan hash ɛbɔ na adeɛ ne ho ɛnam sɛ o awura sɛ maame wɔpɛ code yi a wohuni ɛna bɔ die ebi na bɔ hɔ to check number ɛwɔ mbi brak wanu tum me yedi agya sɛ makɔyɛ nkɔmɔhwa nti benkasa na afei maame no wabobɔ no wahu no atwerɛ na wɔyɛ maame minyi sɛe na maame no aka ɔno awura na nte deɛ maame no aka o na watea maame no ada yɛboa na ɛkasa ho anaa maame ɔno venda ne na ɛkasa asɛm no ɛhɔ ne tu me sɛ asɛ deɛ ɛsono wura mewura me no me kom wɔ hɔ kakra na mmeranteɛ bi tetete hɔ no mu a wɔnom nso di agorɔ kakra bra adai na mekyerɛ sɛneɛ na di a wɔnom di abaya na tɛm ɔmayɛ adeɛ papa asɛm baako bi pie firi abrɛwa na no obi a ɔte hɔ biara sɛ awura pa maame ne kyɛw ansa no wakɔ mɛma maame no asɛm no a waka no ma mɛma ne mfiri ha nkɔ pa ne kyɛw ansa maame ne se awura ɛnɛyi ɛyɛ me no anyameɛ ɛkyina deɛ obɛtumi wɔ bɛnya waboro so sɛ maame ne deɛ ɔsɛ nsuo ɛnɛyi awura me na wanyameɛ ɛkyina deɛ obɛtumi wɔ obɛnya waboro so wanka so obɛnya wo ɔse obɛnya waboro so sɛ maame ne sunsuo nti wɔsɛ bia nom na wobɛhyɛ deɛ ɔso nsa ɛna ɔka kyerɛ ne sɛ fa me fon ma me fa me koodu ma me sika no maanya anyi maame no gyee na adeɛ ɛna ɔkɔɔ bɛnda foforɔ deɛ na me nso mekɔyɛ no maanya anyɛ ɛna mefiri hɔ na mefiri hɔ no nyinaa no na mmeranteɛ no a na ɛdi agorɔ ɛwɔ hɔ nom no na wɔn da so di awura no atɛm saa adeɛ wei ka makoma sɛ nnɛ mɛkasa ɛde afa saa adeɛ wei ho hwɛ ewiase hɔ ho yɛwɔ wɔne a provide services ɛde ma nipa saa nkurɔfoɔ no ebi yɛ mo mobile money vendors a mo tetetete meayɛ ɛno yɛ baako ebi yɛ ayaresabea a yɛkɔ emu adwumayɛfoɔ ɛnka tete no na yɛpɛ wɔne a yɛbɔ wɔn tiri so paa sɛ wɔn hwene mu bɔn wɔn sɛ wokɔ wɔn mo aso yɛ a sɛbe ebie ne nsɔdeɛ na nome a ne kokɔ saa maaya ne so no wɔn hu sɛ edi wonya enti sɛ saa maaya ne koraa arepente ɛno yɛ nɛɛsefoɔ maaya sɛ wokɔ ayaresabea na wokɔhwɛ nɛɛse niaba ya bi sɛbe wobɛtumi awo na bruso o sɛbe deɛ wowɔ wɔ fie no ne ho koraa fɛsen no nanso kɔne a nɛɛse niaba ya no ebinom sɛbe saa brɛ no na wɔbɛkasa de akyerɛ wo no no me hyɛ aseɛ sɛ ɛkɔ nɛɛsefoɔ maaya ne so enti sɛ woyɛ nɛɛse ni maame ne ba ne kɔ school no na wastate atu ne fo awura hwɛ yie no wankɔfa no me saa no me no ɛnenam so ɛma nɛɛsefoɔ maaya no bebree na nyinye nya haw sɛ woyɛ nɛɛse ni abaya sɛ woyɛ nipadɔm ho adwuma
na wan hweye kwan a wo befa so a wo ni nipa entemu nkita hodie ebekoso a wan hweye a wan fa no me a wo fa wuo okay ebi ni sa mobile money foi ebi ni mo nurse fo ebi ni bank fo enka tete first ya se bi na anibie sheda maaye no mani twetwa banks bi ye wo Ghana ha se wo kọ na wo kọ akoye o transaction a ase ono banka no wo na wo di usika akọ ana wo kọ akoye usika no aso wo ye o favor mo amu provide services sei edwomfo mo ka ho edwomfo woton mako woton ntosio ade bia woton aposifo ka ho wo ko hwe posi ni bi sebe misrameka ya wo betumi ya wono na sebe wachi wagina ho tia wo tia te se de se bi wunya nipa ko elsewhere posi ni no wo bekasa ebia wafomra o one wo kasa sere udi onim sasa agro ni edie o ya no atwere fine no de amount fine no o kwa akutua enya Ghana ni posi ni ebinom nya posifo nyina ebinom nim kasa ebinom nim kwan a ye faso a ye nneoma hwe posifo bi na ano no mu gina susanso na posi ni abranti a wo hwe traffic se ka akobadie nom ne ade we free here ba wo gina ho ma we mesenko na sebe ensu amuna na ensu atiaguo na mampanyini bi peso otwa kwa mu ewo take susanso asem na make o a very busy road na posi ni agina ha no waso abrewa ni mu ngege nkakra no ode abrewa atwam ensu oto onimsa hwe ya asem besi posi ni gina ho na namnim unity owo se wo free for krom na koye ana wo free tech junction na koye na minim dano me bomensem makrache no enti ene se wo tie mi a se wo ni nipa ntem kita hodie daily debia no e wo so a menua ba se wo to bibie obi na afa wadwuma se ya nkra na asa aban ana asa sebe ade a wo ye nipadom e ba wo ho ba beye hwe eye nipa ni sika na wo de ba no eno ne ya gibie ne ade atua wo ka wo aban adwuma ye fo mo ka ho sabe de nipa no ba beye no eno nti ne afa wo a wo wote ho enti wo service na wo provide dia ma nipa no hwe hunu sa sane wo so wo ye nipa na nye moja tuntum ne wo mu na ye moja kokko no wo de sa respect no a be ma de ono so ba be ye na de no bankers nkanka se nipa no wa ma ye de obeye no a wo bo so me nso ma ye nya sika mfa ntua oka enu ba bi mianka se wa meet target enti ade ye ma bodo so bank na nya mfaso ye cha ma aduma ye fuo bi ade o ye enti ana mote ho se Ghana de hia eni nipa ntem kita hodie sebe mudie mo anhya saade we yinso a mo sa manfo nyuma hwe wo bi di ni sika dwetire beba be biadwuma na wa ba fa wo abaya wani nsade wa ba fa wo abranti a wani nsade na sebe o pam ne customers efiri ne ho o pam ne customers efiri ne ho enti hyane nso wa kura wo ye edwomu a wo kotena ye hwe muna wa muna wani wanso obi ama wo nchen obi anso ma amanfo ba wo nchen betade a sebe kwan a wo fa so a wo ne wo no si fa so kazenti on sesi a wo store na egu ebegu nso enti se baabi a wudidie no se wankai se eye ho na wudidie enti won sei ho de wo ba be ya ade de wo ba beto ade ono na e ba ma wanya bi kire se wo nunti na ate ho a se wanhye sa ade ne nso a wadwuma ne bekofom sa e kofom no nya no nko a o wo be se nya no me kire se wa hweye wo be kwa akohia wo bi ano me wana no aposifo asemi da bi amanfo bi no bra aposifo dua asemu ya make esemboa aposifo mumu bi no monkodane dua monkodane na no abaye sa no onyem wo ya na nsuo ni free no efiri ne tan eche ne ma na fu honoyi wo mokodan asem ne ba ya ni mu afidie so nti mesra wo memfa ho se ne emetia no wo boa first na ye gidi wo ye suku kom se wo bo suku ndi dua ye ne to na tete ye be hwese se dua bo ku ekuo suku fo nkwada wo ye a wo bewu se de wo ye ne nyanko a enipa ye ne wo no muhia no muntie enye obi a na ye nipa o muntie enye obi a na ye nipa me sa asem wei me maami abrami nta ene me nana ama baawia ama pokua wajan ba bi ko nyankopon fa me nana kransie abena de da so te ase abrewatia na sabe sabre na miswa na yakọ obuase dwom
ti asem ya me kan yo edomu aye ko ye nseburo nya ebesi a na ye hyeda free miaye ene ye area no twapia se na ye the capital ene bi mu frebo na ma se ye won nkrutu anyeme ene adede ade a wo mo de wo ba ebi wo hono kro mo teteka apampam enti wo mbesi twapia se ho na ye capital menka se ho ya Manchester Central capital be pa kire se nkrom ketwa na atwa ho ahia ni nyina no capital ene ho abuofo ba edinkrafo nom ni ade obi aba afia no ahia wo kodiga wo koboase dwakesie mu akwa kodiga na wo hwe maami bia bedi ni dwa awie wabeto ne ba yire kakra sabre na misanso na minsasa waba beto ne nioma kakra wono so di ko ene wahyehyɛ egu ade mu o ka kire obi se onso ano kwame dombo apie wo maame na motuam ha enti sa nipa wei se meka se gese adekode a oya wabadwumu bedi dwa obeka so ye de very good enti mu amuni nipa di ahia yi muntie enye nipa nko ate sa me Krobea meti he me nko na mebadwumu me nko na meba banki wo me nko na wo mo vendor meba wo enye nipa nko a oba ade beba wo ye nipa eja kwa me beba wo ye nipa jata beba wo ye nipa nenso obi beba ebia wo yesuo na no papa yi wa ma ha eja mama obeka de asem na kire yen ono no obema ayete ase se wonam kumase monten so wonam abonten na ukoto se obi ebie ne ntumam na ofra se wo katuma a gina nachi manipa kro ni mfra nwie men kom pre ho nkogina nipa nanim ema ne nkantoma no mfa mom emfa emfra se wo ye bema o sise agusu ana oba odi twa nasene gina baabi manipa kro ni mfra ne ntuma nwie ugiri se yedi entia enye nipa nko ane nam krom enti maame na asie papa banka ana maame banka papa posi ana papa maame posi papa soja edwadini a won so tidwamu ei metini boase omama ena de sa report ya asa afri oboase mangwase ede baaye ka na fa enipa afri dunkwa wachi wo baabi ene wo ba sika sam wo ka sika ho asemunti krache ne hwe papa bi asom o hwe na asom no na ne nsa kakom na ne nsa no na kakom omama ne de sa report no oyemi pa wodi machi ye drobani ya wo be pie so metini a wabo pase nya asom na ne nsa no aka hwe akochema ye tietia enye nipa nko an nam wiase se wanhwe ya ubekodwom se wo kopede wo kodie ubekodwom se wo kwa akopede wo ne wo mabedie waboa wo ho me kwa adwuma meba sese ya waboa wo ho me kwa akosom ubekwa akofa hawo kese ene diaba hwe kwane abefa so abetreat nipa yie ne nipa nso atriti yie na wanko ankunya asem ene wie Krobea masem Muhammad na mu anie oba de achi ame akra masem nie Monica sa ye na nyame ase na ye nchia yetiefu nyina titire omo mabiebie mu obi ti se abiskona santini utan ko to da ho omo mu didi ho nyina weekends we de meba me akọ abi yo se china abiskona chinifi say ye betena ha kakra hwa hoho kakra ifiri ha na ye ko abiskona enti abiskona china de ba be difuo abis sa ponche wo ho bibia wo okay yo akra on se ewiase nipa bia wonam ho a de ba ko na wo so de hye otrim adwuma a wo ye bia fa hye otrim se wo hia obi fa sa asem we hye otrim wo hia obi obi na wo hia no na ye hwan eye ne oba wo nchen ama wadwuma no adimu se wa hu sa de we ya ebre bia obeyam fom so no wadwuma so begu me boy abiskona din eye se wono di ni sika mpempem aye ne nkwan aye na aduane o obi di 20 cedis ena ebedi bie enti abisi ya na adwen se obetia de odi 20 cedis ebedi na aduane ne bia na aduane na ebesiwo obeboka ebepro enti wo se ohun se nipa no a oba no ni nti ena wo yeye ni 20 cedis no ena wo boaboa no ena atua ne kakese no sa ne tie oba bia enti wo hia obi enti nipa na wo hia no ne de wo hunu a wo se wo ba fo ma no na okrokro no emfa ho ne su ne ban a ode beba
obi ti kromo ton ade wo ton si ebeto enye nipa ebebusa ni nyina na beto na enso dodo na ye bisa no enumu na dodo ebefa mu nso ebeto na ade nipa ne ba ye obisa ya obo a obu afuo na wutwa ne mpoa na wudi na tem no ebeye den na ne wotwa mu no ono nso so aba se ebia oba betobi ade ba ko akra so wahye ne nso pa se wutwam obi twam na store enipa gumu pa eto ade no ehwa no mo no ya na ye nipa na adwen se ebia ehwa ade no efo ana ehwa ade no de ye enti baabi enipa gumu pa no ehwa no mo ena nipa ko obi twam na ye ton aduane wa ha na aduane to aso miensa na ba ku nipa ni ho de nipa gina ho be se nan ana se num no eno ho eno obekọ edentia onim se ehwa de ne na ede ana se efo obi a otie mi bi anhye sa de yin so esi se wutwam akoto biribi baabi enipa wo no eni be de nipa ni ho no emu de ayi na ya na akọ edienti na ya na ma akọ efiri se unim se bibi papa bi ewo ho ne senti na wo mu nyina aye dai akogu sa de no enso ebia na nya bibia o na ye ni suba mpa ene sede a wo sede a woni amanfo sede ntia na wo so mu na no a obi anyina wo de wo no de wato so mienu na wo ba no won kasa wo hu kra o enso wo ma wo de no wo be kodi obi gina ho enti fa hye utirim se wo hia obi enti nipa na wo hia no no wo ba emfa ho ne se ne wo te e wo se wonya abotre ma no wo de nipa ne magina wo ne ma no bonobo o ma obofo woni wudi nkomo a ogina wo nche ndi ni obema obo papa no won so ba be ka no ho enti wo call ya obo webu a obo nse won de wodi ma yedai ato enso de odi nkan ne ba ya ojojo no pamo no no obi ba ya obi anyina ho nti no o se ya da se enye papa ana se woni ma board nti o ma ho fa hye utirim se wo uhia obi de se nipa no woni hwan uhunu di a wo ba e wo se wo hwe yie na wo hwe ni yie pa akra me da se me nso me da se eburu ena wi kingdom kentegi behu se waba ahoma ne so osena na ya Krobea Asante wada me eburu wasemu a wakai eye futuo kese pa de manipa senka nipa befa na enipa ede asua de a anka bebua nipa amenipa akoso amenipa champon Samuel eno ose akra ya Krobea Asante wada me eburu o hotesen nyankopon ya dom akra mi wogidie wa rehemu sa ho den ye ho den ena wie ye nyina ye ma ye ho ye ahiehyia nokre enua ye nso ye hyia e wa afidie ne so Prophet Samuel Amoako ena wo se well said nana asem ni nyina no aka no nyankopon hyirawo e wo sa asem wo ya enei waba beka wo sa afidi kase yi so ena vivash ena ono nso ka se nana we die bie wanum kane kase manipa ntie na sa asem a wo kense nipa tia ebebua nipa Vicky baby ena o se akra Krobea eburu wada me eburu yeda ase pa na wi futu a wo de aba no yeda ase ena yaw atua hen ena o se God bless you senior nyankopon hira second born ena o se ye thank you nana Krobea asem a wo kan de kana ka bio na senka ye hunu sa de wei se nye nipa nkoa na sebe ebekromu a nke nipa bemenani ada ho ena kase one ena o se akra Krobea yeda ase pa na wafutu wate ena wi wasem a wakan yeda ase eburu love yehu se won so aba ahoma ne so ena o se akra Krobea you look too fine past your age sa gracious ena o se high five nana Krobea enkoma one wabedwafo Bossman DH a very good afternoon to you Bossman behunu yankopon hirawo o say I love you pa I love you too my boss our man so adubia ena enawie Bossman ono nso ede sa asem we aba afidie ne so ene me wo owura bi ewo manim ha krache be afidie no akwa yaja nana oho te say nyame adom mama we ene mo ho de ne mo paibo yo na din de say miwura efreme Amoako Solomon Amoako ufri he fa ne ba ha me free kunsu yo sodomi abra that's right na che se uduru kunsu yo so a ansa no afa domi abra ka uduru yo so pe no afa ka ope moto kra obenya moto akọ na wako adwuma be na wo yo wodomi abra ho
me betwani utwa abe me san ya fuo o san ya fuo ti uye betwani kuani uye ni nyina bom sanate okay watwa abe ache me twa bi na me ja ho tu kwan eno ana de me tu kwan na akwantu mu nsem ana de me baaye ba so me ma mo nsa ase ho nti wo sem sa ko mi chi kuntu hwa na chi ana eko nti me ko du ho no na ese me ye masase a o se me pe ban bo bi abe ma maduane ntem abetwa nso de wo kakra na utimi to kakra gu fom a a kire so a na otwe ko na atwe mensa ubenya bi o skabe pie afu yo de se je se afeba okay enti wo watwa abe no me mfa ne se wo keka no masi ani a be ye mfie be se ni me ba do me abrade wo sha ase be si ne November ye twam ya aha nti wo sha ase be si ne wo twa abe nu afi kra wo me ba do me abrade me fan sa sha ase free tete no tete de no be si sa abre nyina wanya mfie se ano de 1996 nya na me twa abe eno anam di tu kwan akwantu afi na wo kasa enti wo di abetwa tu kwan ko me ko Germany ya bo me ma mbesi Nigeria mbetra Nigeria me ma ina wo Nigeria ko be sa abre tubo wo ko twa abe wo Germany no eno enam di tu kwan wo Ghana man o di abetwa no sika no tu kwan ko Germany yes ena ye bo ade okoye eden ye bo akwantu mu nsem de ona ma bibia timisi eno de me fan sempo no a long story ene ye bo de ube pie Nigeria because ona na me nkrata na free na nkrata free Nigeria enti ube duru Nigeria ne so be ye eden me beduru na mbeka ho tu be ye adwuma be wo Nigeria mbedu Nigeria na me beduru ya na mehia obi enti mbe doma operator e wo Nigeria enti udi Nigeria mfie be sen ansa na wo sen back to Ghana medru 2021 mbedu 2017 oba Nigeria 2021 ena oba ubedru 2017 no me bedru Ghana 2017 there be wadane na butu no 2021 na bedru Ghana Nigeria ena me bedru Ghana 2017 still wabutu no 2021 ewo Nigeria ena mtena wa bepin 2017 ya ai twemu there be sesi ya 2025 2017 ena bedru Nigeria ya twem 2017 dada tobo 2017 2018 2019 2001 afena wokasa ena vitimeno 2001 ena aba bedru Nigeria yes ena aba Ghana 2017 yes afena wokasa afena wokasa enti ube ye doma adwuma wo Nigeria ho Nigeria na wo fa hen ene ya juma na ya shawo fu adwuma ntima Antra state ba akope but end of my state in the name of Shagam Ogun state when I'm through am ba Ghana but Ekiti state Ebonyi state many states nam tenema ni nyina ya doma adwuma na oni Nigeria fo akotena kakra from 2021 to 2017 2001 to 2017 die bi wom Nigeria fo suban wokotena ho no hu ne sen se we social bola omoso ebe kan ho abe omo okay it depend who suban okay de ma me che no enti na we social bol ma wo enti na ma wo mutumi no tena ye no contractor bi obebe bia me juice ka me wadwuma okay na da na ene awosan ba back no wan fa do ma adwuma ma Ghana na obe ya abetwa na mra me ba no enchire mu ndie metimi a chire because me nuano na be fa me free Nigeria nka wokra de nka wa ama eno credit he ba akopena mtia na meken nti unuanom ne ka se dabi o tu ka ne be fa me e free Nigeria ho edem bae no crepa na mtia meken o mutie mfre bu akwa mpapa frɛ bu akwa me nuanom nya bu akwa but ma me na freedom me abra okay nti se se di okodo me abra na betwa na anu asan kwasha ase se me bae no o se do ma machine no emsa no o mu ma me suroi because me fidie kro ma fa mama na mkuta mfidie miensa ma fa mba akokra ama omu ka yense me sa de abere mba me sa boko enti mba yenso no a omu se ye ma me sa so onum se no e wo se me kohwe na mbo ho ba enti me so nkodu a mini ma be ho adwuma na e wo se me do ono so tachi
kua adwuma no sɛ bɛyɛ a me ho nkyere me. Okay. Yɛsɛ mu a mutwa abɛ no. Monom nsa paa ɛyampa. Yɛse na mede busa wo. Oh, nana wo ka nokre bet. Bimo. Okay. Bimo, obi ane sɛ de ɔyɛ n'adwuma. Enti wo ti we wuntwa bi. No, mentimi enyina me Nyankopɔn nim sɛ mentwa bi, bet Bible kra sɛ am sɛ wo m sɛ duru ba bi a yɛfa kasa de ma kasa. Ɛndi ɔba ade ne nim ɛhɔ no me nkan hɔ. Enti twɛde mtwa bi, na mom nyama adwuma tam. Okay. Edu enyim na mbedi didi a. Okay. Me kakra wade. If sɛ adwuma na ɛden, o ma na bro so a adwuma na bɛsɛe. Okay. Enti kakra de. Enti utwa didi. Me twa didi. Okay. Apetɛhyɛ ne yɛse wɔ mu grade ɛte saa ampa. And said open now sell kete. To send the opposite a yon. How you live a bed? And now yellow. Yes. Okay. And Amwaku Solomon, Asem Beba de Wabamanima, and Eddie Yaw Tremau, Cherewasi Munaminti. And a Krobea, when no baby for Madame Asse. Browanim Casagum. Madame Asse. When no baby for Madame Asse, pa say. And I'm a tune now, Maddy Manima bedroom pempensway. I said, when shall see no 17th. I dare bet you made Easter Friday, nay 18th. And to me, I said, 17th no, yawadano, make on 1 mensa. And tea, me be try be 16th no, me could do fear anymore. And I'm a Yubusan say, boy, be a or ton men ma me a me yumano. Waba beso wana. Na msi there be on there say ono ada na ni nka no na oba ho. Na oba ne nya atra o me no ansa no anom bi na nsefo so ano anom bi. Eti me ka sana msi me de me hu no. Me so ya ma che na me de mboabo me ho say me ko na makoboja. Efuse me nsimu ntema me twa bebe wie me so madwuma me ko na me ye. Me yere beba bia na ode aduan na ebrem na obehwe akira ma menti ya me kontem ti beba se be 7 o'clock me twa be nyina wie me sole am da bia am the head lamp na eko ti me sole am machi bia 3:30 to 5 3:30 to 4 na me ko nti anim betete na me twa wie atete mensa na makọ ba bia me no ansa na afa me ko du kokona no a ka me twa hwe drums akesie nyina egumi phone so sa me ko no nyina so da mabobo asi ho a me ko dan nyina mana ya apetese because ye bon san phone na ogbowi a no asan dan so die mabo asi wa me ko dan so die minya refine di o ni nyina e de da form da form say ye hwehwe ni nyina form eti kasa ni nyamu so on se medical catcher say ayi no oba ye fie ho ebeti atiemu no obusa ge bia ne ntifie ho why na ba mu fie ho nipa me de suspect no so a meka na asem ne ya o ma me abedi ho dance ye o ma oba fie be ye dey oba me fie ho no obeti atem no ope ge bi se na sabre no be complain oba de na minim enti obeti atem na mesumi fra beso mai edi fra beso ba meti ya de chi asem ni si ye no e man ba yo so police station e bo inspector manie e mo me report man no me report ye bibia no eche me ni committee for kasa ni nyam di kan ni committee for nyina ko bushwo e ko video mo muso video ye asa na e ko inspector ho inspector so e ji bibia atum se na tesade a o mbetimi a che na o mo che na mra edi 3 days no mo ntimi che no ana committee for no say di manim si en inspector ho me inspector ho ana o mo say e na tesade o mo je letter no mo di abre no na ono amra eme report no yo so because we are there yo so na ye show mase do me abra for ye yo so ase
yɛde kɔma na na sa mo de kɔma hwan yɛde kɔma ayi committee for de kɔma boy no ye friend sɛn talo ni dipa kasa ubɔ Kofi Peter no kura ye hunu talo ɔde dafunu nemu ɔsan so so anua Kofi Peter ne ye friend no ni dipa de Kofi Peter no kura masa atwa so friend kopi nemu talo no die udu domya bra ɔde dafunu ɔno na ade suspect ball ne sɛ wakoyɛ saa de no fi sɛ asa na de be cham na si no ɔna ba me fie be ye dede ɛna ɔno so kokɔ ano ɛna ɔno so na tɔn mɛ ne maame okay to aso nti ɔm de letter ne kɔma ano no ɔm de letter ne kɔma ano na de kyea na sa wadwane enti wadwane ye no ɛna me de menam krom na me sɛ me kɔsu ame yansa ne me hyena apa ani efi sɛ suo hu na me no ansa su ya abra mu na me no ansa no e odome abra enti me de me yekɔ enti me fi me ba kumase sembe fa de ofie me ko me manupo me du kunsu na me refre me se me ba me ma me fa police station bi o na me fa ba ko bi ho omu mienu mpo beto bi ate ne fie ma me di dwa to akogya omu mienu nyina se wate se ma me bɛyi ma bna ni din ba ko pa wo do me abra obi anim no ɔyɛ hwan talo ma me adi dwa to ayɛ dɛn ebe si me ofa mienu no so ba ko de ofa atenka ba ko de ofa bonsu ono kra de oye Roma asole panyini ono kra na ji asem no e ma asem na chebe pem na free star pem ne enti me refre me anam so okay te sade a me dru yo so a me fa inspector me nka hwe ne mo me ba na ba betie dwa ato ano mbedu fie me ko me ofa ho ye frɛ maame no ogitum e no se abemo anu kokoo ene onu amu kokoo nyina po na se ebetua tua eka na akɔbɔ ato na wodwane de o ma me ku ne ba no atese me se me de ne ko suo no a hwie gu mu na efiso onum sɛfuo onum apetese dia me samao enti ono so ne baba ma nti no ma me ku no enti osre omu ne me nkasa na si one koko krache fo no kasa obetua sika no enti me ofa frame so obe frame maame no na me nka de me ka dodo a wase no na maame ne hunu me kwa sa abre ka ni nyina no 110 million ano musre me a ento musre me ebe si 90 million me ofa na dina no tum achei waye ready say wanya obi a odi kokoo ni si aginamu ama no nipa ne se na ho odi ntimi enti no musre me ana mo fasa sre so sre ya bedu say mente so nam se ofa menti scan so bio o te so ba bie ma na meti so ba bie be si 70 million enti yen twa no emla nimu ya ne se maame no eba 3 consecutive times oba crash ne ba o disca ba de twam ne so me ofa ne friend na aso obeka ne se ai ono kwa no kokoo no akwati bi oso enti mma kokoo no wo na kokoo no wo a se crash na bo wo mayo obetua scan enti da no so ye no no kwenya menu so toy enti so no toy e na mo fa friend no say kokoo na bu apa no enti kra no apa no no ogina na so ofa say na mo fa friend bo mama ne na so say ofa kokoo abu apa dia say na emu ye yenya abotre ma no kokoo abu apa de bibi papa be fruma ba e ya abotre ayeska sem afi yesama na otwe o hata kokoo o ha na da komo ofa friend me ofa sababo su bebe a obi asa otie Asem Beba Dabi a Solomon o fa ase na e kasa no afede me over frame me a 7 million
ɛna wɔde ba ɛna maame de aba nti ɔde ba na me deɛ meka kyerɛ ɔfa sɛ ɔfa so me so ɔse koko na ɔde si awowa no nipa ne ba na ɔmaaya wɔde bi a ɔma yɛanya agyinase bie bi sɛ nyɛ sɛ wɔbu n'ani agu so nti mi de mi gyidie nyinaa ne sɛ wɔfa gye toɔ ne yɛntwɛn krakye ni na anaasɛ nipa a wɔde wɔn abɛhwɛ kokofuo tam mmienu no nti efi sɛ mi ade no ayi wɔn a abɛn mi tɔ a mi ntua ka mi firi mi tena kurom hɔ nti wɔn ne mi nti mi twɛn na mi so ma gye sika na ma tua amanfoɔ nneɛma a matotɔ ne ade ka nti wɔfa gye toɔ ade kyi na mo ɔfa san afrɛ me ɔfrɛ me asɛm a bɛka ne sɛ maame nso ɔkotwa ne bɔɔ deɛ wɔnya 1.5 ɛde abɛka ho ama na yɛ 8.5 nti meto hɔ nam sɛ no maakɔ skul kora makorɔ so bɔda pɛn adɛn na maame pɛ sɛ ɔde me sika twa nanka mema deɛ mede asiw a masoku a aduru sɛ mekɔ no a na ka matɔn de agye me sika ɛfiri easter bɛpem saa bere kɔsi ɛkɔsi kɔda nkɔda ma wo sɛ dwanto ɛ baayɛ polisifoɔ nso ɔmo bɛboa me nso a ɔmo kora ntimi amɛkye no ɛwɔ sɛ metu anamɔ anya hwɛ me kuma se na mte asɛbɛ bɛda bi nyɛ nam tie metu anamɔ na mmom ɔmo nim baabi asɛm a wɔka kyerɛ sɛ dɔme abla asɛm so ɛkɔ he asɛm a no abena woka kyerɛ me no a nansa na wɔsɛ si so memenda ɛtwa mu kora sɛ dɔme abla asɛm so ɛkɔ he sɛ di mo inspector kora ntimi ani ama me ne ba no mu wɔ ma na dwane dwato ani so deɛ na ɔyɛ enti nana kasa nti ani ni nyamu no empotwa ɛne nneɛma adɔɔso maame no memenda yi a musama ne sɛ kɔmra ya wada mikodu ofiada memenda efiada na wɔte ɛya wada na wɔte enkra me manima ka sɛ ɔka ne sɛ mboku na mmeku no o tuli nan ba ko mienu sabi mo ayi adika akɔ ai ko si asame ma so any committee chairman and the nyaw na obeka enti se die nti eno aba hade na apese nyamo nana se de mini bibia ka monsam na bibia wo na krache talo no sisi owe nana wajane o ma me ndi oho me kra me ba ye no yeso obesi machi wote se masan beduru krom ho me free ha fiada no me kodu me menda na san sa wate se wadwane akɔhye he nana ndi wada ma me hunu okay atiefo amwako Solomon eni free kunsu yo sodome abra aba yenim ha enawie yi na ono oyebetwani ena waye na betwa ho neoma ahodo a wo ba benoa ne nsa no anya apetehye edi abedwa so ama amanfo nso anya bia ye aduro na krache taloi akwa akotwitwam ahwie ne neoma ni nyina agu na solei asem we ba ye no ose ne botaye pa ne senti eno de koye sa ade no nana mini ni asem ose die nti no koye sa nana mi hu no musa no ne maame mu di dwato ane ba no ombe ka se die nti no mo ba ne koye sa ade no nana ndi o ma mechem no aso de dwato aba wa nkyere bibiem talo no ne maame antimi ankyerem atutu asema wo ho adia no owo yere wo ma talo ne yere o twempna o ne yere okay oba de achia me mama on se misa kwanya mienu de na opese obusa betwani hwe sa de we yo ho enipa bi ntiase ayese nipa da sani a watwese kan na wakotwitwa aduane agu ade a wudim ye se ye se sa de no a ye mpata ewo ho ansa ne ase no sa de we nipa dodo no an hye ne nso na edi nipa dodo na nso nya good oba de agra ense misa kwanya 2 you know ura ede nti na usu se owura no na asew ne ma no
mpacho dedi kan no ade bechi ama nkamako no amensa no ana ade bechi ama asem na si no mbedru fe mere busa am se mahunu boy na ana ana se dey mahunu se me ne ka menya hwe no si o wabafia be ye dede abete atiem so ohwehwe ge bia ne ne tifi ho ezo ohwehwe ge emfa wa be no to aso enti me enne shoko me ana second day de ma mi hu ye ne se chese obehwitwa obi na ntwiem nipa no kran number a nipa no so no ben me o start here to trasem de ma mi hu se ono ano obi amantam na ntwie e ba bia na metwa ma be na ebe ka na nsa ma me de na si no okotwitwa na ntwie ahoma num nyina e ma na ntwie ndwane ba onsa me onsuo ho ntino hono mu dwane ba na se na ntwie no wura no ho enti me atrasa na no de she no me ye nso no metimi se eno aso na bem omo ba enso ombaji tumu se talo na akoye sa pacho han woni na twe sa ga ne hompana na ge na obepe no na oyire bo na mane obo wa mane no woni twe mpana pacho de be ono podo wa fam se ni wa wo ma nsia nti ono wa fam se ni no ofa ne me yen nya na tifi ono podo ge ne kra de wa obi anu se bia talo ni susu se wo ge no ntia de woni ne ge twe mpana davi ono kra nya ne ge no ge ameka se mo ni kunu wo odiomi ha ya adam ba kwa mene ne ba ni kunu wa mene ni kunu efrinti na ge ne so omunya apem asem ofio what ti bibi say e die enti na okotwitwa wo niema na hwie guye nana ande me do asepa ne okoshen no owie ye no o di bia de fre no kromo ye fre no ba akofo maye owie no me mantem ba bi o mote last week asemi kura no meka se ye ton san ho no e ho no ofri abeso no odi ka be ka che se ba akofo ma ya ma hwiegu ofri no sa akọ esoro ho so asefo se mu tie mu odom me abla ba bia aja kwa che mu fie no mu ton san no okọ ho kọ ka chiro mu se ba akofo ma ya ma hwiegu adana okoye na afi wo fa no a ma amene ni dwatoa no ekusi ne so se o mepa wo chewo na obetue sika no ebra onfa sika na emma no wo san kọ no hobi wo de kọtu nanim se wo fa ohun ma me odi nanim ma meja police asem no ohun de wo ye waka bibi sa akire ne de no nso kan ye nana pacho ebesi ne nyina no mana montu bia wonim ahanye so wonim obo na mane pacho me o ka kire me so wa bre efisa ma me na ni nokura ma no enti wono kwa na no bo afu ma me na so ani nokura ma no obi a wo se o kofa guarantee o kofa obi adi kokwa ama na wo o sa ko hata kokwa aba kokwa ebu apa afede bode na okotwa ablem 1.5 there babia mepe bia mfuma asem ko no abre ntina na mpacho sanete okay eja ko ame ena me da sepa ai opani why na ton me no ma mpacho emeno ono na kwakire me o ma me de ena kwakire me ono so de me why na ton me no ma se ebi obo ade ana aja kwa me de ton why na ton ma o kwakire me wie no why wo ono pese obodi talo na ton ma me but me tia obi aka separate me tia o ma me de kan tina person ka me kire mu no wotia de ka utua ni nyina aka ma no complete o mu kra de me no bia se kapre na utua o start se auto men na ya oba ho ono kwa na be kra me twa na wu enti no oba wa be so mpacho han oba de enkomo na no oni obedi ono ebiwa obe nikoko ne biwa ba ko bi ho ano abe tete na ya tena ho ne ya nom sanfuro na eduru mra obe kwa ebiwa kra ne mabu bi ama no se o kona de begu bi teso afako o ye young boy bet me de ya me fa ne sa se o begu bi teso afako ne mabu bi ama no sa be na me ndabi am no ansa nti obabu a me ma ne nsa sanfuro de ya tena ho we taru ntokwa bi wo muntem mpacho de bi nti ususu se de pa nti obehwe no wan tuguye mede mususu mu bone se ofa nioma ma ne ba nani so ohunu de wonyo e na ode kodi sa ansemone no mpacho an enso ye nani da ho o ye sure say talo no
kronimu na dwemu da ho omo dam onya adwemu yare bia chimato bia mam ni da ho ani da ho bi o he ya damo so otumi kwotwetwe obi na ntwi ahomam esane na ntwie ma na ntwie ko abe ensa gallon apatanom ne ade no akotwetwa hwiehwie nsagu sebe wo ye sure say na dwemu correct ewom de nana obi oso bim hey why na come ask question busa tell you why bibi wo teacher bi wo ma police for be chenida da bi o dwane se forest ben ho da bi o yebi ti o dwane a na okọ forest mu ti se si awudie wususu se wo che forest mu se forest on krase hihye bebre to ala ko bon ho adwa se na ma me ka se domi ablasem so e ko he ma bena no on ne ka nana se domi abrasem so e ko he why okay okay atiefo ni adofo domi abrasem ebe ko baabi domi abrasem ebe ko baabi awiai se ye ya ye kasai Dr. Hepa Plus ababidu ye ne papa no enkasa nwie na asem wei anamontua production aye wo ho no o meka nkyira bidwafo ene atifo ne ntibi eno ye baako sabe etuturasem ene nsemone a owura no ekodi ye no ono mfa nto TV ne so ma atiefo nyina enya binhwe na afi menye abidwafo adwenkyere wo ho na sabe se wo kodi aginamu ede amu obi a se wo nyinni se bia nipa kro na wo kodi aginamu ama no ebekọ yie di ama wo nipa me nkonko ye saa de no ma benai wo na wo ye talo ne maame se wo nim saa nka wo tena wo baabi nka wo mpa asem na nka wo betwitwa mpoa se domi abrasem ekọ he wo wuntinsi wabusua mu da on obi mfa wo nkọ baabi nkọ ye wo ni wabusuafo ade efiri wo so oba so onana anom tete ebi nti wo fie da on nka wo nka saa semwe nka wo ntwa mpoa wabra wakwa ade bia se wo kọ ho dwato a waje atum wo honhom mu enti na wo kọ pa chew se wudifo enti yemfa nchew enti se wo kọ dwato a na sabe unim se wonni hofo a enti na akọkọto a judge busa se are you gritty or not gritty se wojetum se you are gritty na se judge sentence wa wotumika se mahu mobo based on wa mama amre ehumobro ne se waje atumuntam wahunu se wudifo na ne wa chew de ode be chew na mom you are not gritty dia na ne you are to defend enti se wa badwato abepa chew akase wojo mfonso tum se oba na akodi sebe sansem fon no owokoko wonso wo de odi kosi awowa na de aba betua de chika na afei de o de dane mpoatwa ma abna wo kunsu domi abra se na asam ne maha enti wo bekasa domi abrasem ekọ he aba hei domi abrasem beko baabi wate montwa me Hepa Plus doctor se ye waba bedru ena ye yawada se dru yawada se ya na wani tua se eye Hepa Plus Thursday na wiei papa no wa ha Ghana papa no ene Dr. Hepa Plus papa no wiei doc te say nyakopa adom nana na no na me hwe se ne amanfo de na hum no yes eye adwuma no a me hunu se yes to me ewa asem no echi yes ena wiei eye yawada edru yawada se ya Hepa Plus Pavi Plasmos de yemfa honkomo eni agro ena yawada ne nso ye dapa mene madofo madehye ye twa afidie ne ho ahia ye tiewu ensem ben na wiei o de ma ye papa yo nana me da se na Hepa Plus Pavi ena Plasmos no onim se ono de ona me baasa bribia no yakase wo drug store pharmacy over the counter herbal shop
oye on sanu miensa se ya nana ekire hepa plus pavi ena plasmos miensa no nyina na kogibi nanu mbom nana se ye du bra ye no maduro no wa bra enye se reference ne ye yare bi nti ye no mfise ye gidi se sabi nipa sure na ye nipa ne de esese ye ho ye den na ye tumi adi ohawe beba ana ohawe wo ho esu nkunim sure enti obi etie me stroke na di na to dem obi tie me sabe busumi be de wo ho ni menses emma obi hwe me ni ti edwa no kinkinkin obi akoma abone periperi hawa hudo bebre ena me kire mu se yiwa dwin free sa hawa yi so na kope hepa plus pavi plasmos nonom mani pedua no enya hoden ye nhwa ade se ni pedua na ntumi nhwe en correct hawa yi ana na yensema ye kan nyina ni se onipa benya hoden na hoden na wanya ni nti obedi hawa so nkunim powerful na ahoden we ya ye kan hepa plus pavi ena plasmos en amazing for di ho dance fita for enfani agro yenua no mapomodin adwumayefo nurses midwife accountant e hospital say obi o clinic hospital opomodin adwumayefo omo fenro eni agro a driver for emfa hepa plus pavi plasmos eni agro good obi a na pomodin ho asem hia ni bia no enum no bi se ne ho bekosoa ayedin no ayedie esese ne nipasu no eyede boa no sure enunti na ye ma ne boa nyedin ye kan ne boa no 20 Ghana cedis enunti se ukura 60 cedis a esese unya hepa plus unya pavi na unya plasmos ubenya miensa ni nyina with 60 cedis no 60 Ghana cedis good enunti hepa plus pavi ena plasmos no die non-negotiable. Na ebeye ya anka obatan bia oti utek. Omfa edrui enye ebusuan dru. Sure. Ma omani binom ansomwada. Wo obatan so ni ukuna na ona oyire no. Munum bia no pani anwumre. Na de mode beto akire no de ye be kire wo so. Fa bi to akire na enye umu adwuma. Na fe obana owo boarding house ana wa kwantu mu no tunefo se onomu bi good enya yare bi o yare nti na emom se ne ho bekoso ayedin obedwene na pomuden yes nana ene se one woni e wo SHS ahodo mu no even JHS bi mu din komo a omunim colors bi a mentumi modin wa onim color no edi ninya onum emede o hawbre no station ba kwa na ye program anope ya listener no frɛ ya or describe said the color ya ye ka ho asɛm etie no aha ni nua be ma wo SS so 1 week no ntumi nsɔre free paso why say 1 week wakonom bi na o describe kwan enam so ni nua na ni so tete na o describe no enunti na ababe hia se oba wo esesa wo de to hepa plus pavi plasmos yi bi ma no na wa nkoyare ma obi ankoma na duro we ni ti na ye edwa no ena na danfo so je kales ni bi nom enu anu asemosi enunti oba tan o de ma hepa plus pavi plasmos no enya oba na duro sabi se sika sempo anana anka time ni nyina no ma oba na hepa plus 1 we dia kan hadwin time ni nyina o ma oba na hepa plus 1 pavi 1 plasmos 1 for the whole term miensa ni nyina term no on fantwa na wonso oba tan no se wo de sesika sem nti untumi nnom a wapom de sese wunya ne nyina ye ho toyo man ni munti anka bosumi bia no 1 me kanu na wotwe kura yes kire se apomuden eye continuous se wuja hoi asemo ba enti nom eduro ne ma wapomuden no nyina brand that is what I believe because nana obi be se sika semu ntimi nto enso ya re bia beto ache no ni sika na wakora no entimi nko ho hwe yeso frefra do fo ni ade epebi hepa plus no pa bo nya din misra wo de wan tumi kura no tede na aka na wotwi wo de wan tumi kura na nka busumi ni nyina no miensa ni nyina bi 1 okay ni yenhwe na emom so obetumi dia ene de ne si
waduru no ho kwan fa da ne waduru fa ye ne na hotwe bia na emwa wo because mfaso bebre ene wo so na me number ena kwa Hepa Plus ya wade sure 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 oh wa manonia 0542 807 807 907 0542 807 907 na bribia ye kirade wa ha na osofo panyin bi a memmo ne som edin yeah as to say wa ware anon ware ya me kirim yeah na osofo panyin no frɛ me eno ka se wotie ye nkyerɛkyerɛ no na o sha sie nom Hepa Plus Pavi Plasmos no wow ohun se eboa no wow nemom this time of the kodu no to akire ohun se eboa no pa na enye ni nyina na ye sex nti o there be se ni nipa su no there di me na hu se odaso ye nipa sure o se doc na me dia me nom ne saa because me worry but ochie mamti ase se enye sese bio mpaso nkomonti na ye di kwadu tutu akire no me sha ase mi ankasa me di kwadu tutu akire me hu se makoma hodwo ne yie me dwonso kama sabe me jam nan so yie me tumi didi this time nyame di we ache o man Ghana but areho sem ne se aso se betumi emancipate ye ho from sa mental slavery we no o kasa asem no kan de ye obato ye heba sabe nyansa be no nim etima minjaiti kra ye kyerɛw sɛ ɛkwan ne nam so ye nuane ne ye nsuo ne nti ya nhwe ye a ye daachi no ehu ɛne nti obema sabe uti o Tech FM emfaso ba kwa obenya free radio station we so ɛne sɛ daachi yare engu ani mase ɛne nti obema sɛ de America ni mpo na wonjindia fa kodunum tutu aduru na chi na hwese aduru no beboa wa na emo good last man ya no stroke ya isi kusua miensa omni yeah obemene enti aduru no eyefo wa hoden a nyamedi ama odada no na de na di taxi driver bi offer me na sam ne se nana Krobea misiye Hepa Plus no wadi ho adanse ama aboa mi o na am se adai osimiji udi pa enti wo kan ne sa no me ye driver ni Kumasi adum ha na mitwie na ya na ni sisi wow okoduru fia emutumi tutu na de bechi a na ne yem hyehye no enti okoje Hepa Plus Pavi na Plasmos ni nyina bi na sene ye kano no odi kwadu no bi etu akire ni sisi no ekọ na emom ade ba ku bi a wan fa dani anto se duro ni betumi ayama no ene se ya na nakoma ebone peri to de bia na se ho ne hyehye no yes ono no mu nuro no sa de ni tuye se memoye ofra mi anopa tutu bi o na ni age dane kro ye credit chair me na am say wow yes wow enti eduro no de ye sre Ghana man Hepa Plus Pavi Plasmos ko pebi enom na emwa me de me number e ma fama me 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 owa manonia 0542 807 907 907 0542 807
807 907 na obi bisa me say dent na Hepa Plus yen bibia no miensa fie som 3 Hepa Plus Pavi Plasmos yon sa miensa na dent ne ye ne sa na dia no wan kra ne say nansen a Tuesday me new year program e kobo na ahudie e di asama ba nyame honhom kra ba wo so e ma wo to aso say na ahumi ni nua panyi Habaku na nyame asem na wo kan what you say nim say Bible mu yo fie som 3 bia o ma hyehye mu ai yo na ahum ne di kan okay de to aso ye Habaku samo o zam ka kire de to aso ne Habaku na de to so miensa no Zefania so Habaku abeshe ho what you say na sa miensa ya making from ebrepapam ye beka ho asem ye wonim say omo nso no omo miensa ni nyina no ebia yesu fie som 3 wow na hum ye ebo ni din kani only 3 chapters fie som 3 book ni fie som 3 epie o bedru Habaku ka wadi dia just ubo ni dia na obia kai Hepa Plus Pavi Plasmos Habaku so ya 3 chapters so na obedru Zefania kra dia no asi everything ono so ya 3 chapters what you say omo to asonso mystery e wo so mysterious omo align ni omo ho te stars ya na se no mo align say Hepa Plus Pavi Plasmos na o ka sem bi se Ghana fododo no abehunu de waduro nim no na ache unya binom ya ene ya kopa binom se sani amanone fo no enom no gusodo o my Ghana fo ye dia yenso chese ba bi amefa bia so menya bia obenya bi ene ho nya den obi ka kiro so ye kwa ye nya bi nkrama ye okumase ya oboa enti ho nya den o me peto pa ye to pa ende na nsen ye nya bi o ye wa ha ebu aha kra ya eche bi wa sure bibri ena Pavi ne Plasmos so ho nya den good nti fa ne se wonyare ene ya wadai da papa o num bi ahye onipadua no so animnyam asa na wo de wanya bibia amfanya reference a kai na hum kai Habakuk na kai Zefania so mu nyina wo 3 chapters na ebwa ema Hepa Plus Pavi and Plasmos akoyi o peso frame mame number 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 wa manonia onso no bi 0542 807 907 0542 807 907 Everyone here Hepa Plus Pavi and Plasmos apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma January wa bi abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wonso wo ye Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie dumienu nka ho. Our pharmacy na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden krato ya. Mira. Yes my dear. Ene dear. Kadie wom bia kire me.
Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ademinim. Deɛ mede asie wɔ ane sɛ makɔtɔ Dawood 3 sister capsules. Yɛ ama nomo ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na okura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayɛ me sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na yɛ. Sɛ nansan a na wo complain waposo. Wo sisi ɛne adeɛ yi. Ebi na me de twitwi ya. Wo tisi ye yo. Sɛ wo de Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na yɛ twi na memene. We die twi na memene. Ai twi na memene. Wo de bibia so firi sɛ rekwaye mu. Enuom yenu yi ɛnyɛ na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodo na mu. Hyɛ no nso sɛ aduro yi nyɛ ma apemfoɔ abaatan a wɔn ma wɔn manufoɔ ne obi a onya mfinhyia dumienu. Bibia ni afrɛ 0244886437 and 0201681717. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de napos aye Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusuan chemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esikyire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba awo ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na akofa nuani ye ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben Sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that huban. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso no ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de wo mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yensi yie pa. Me kam kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa wo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mekaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetic ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo a na tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekirebo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he mi koho sisie we di oponko penentem de
deɛ gye wɔn mo numbers ka ho 0244299520 ɛna 0266432210 sɛ wakyerɛ me voter drill limited yi me problem na solve adepa wura nie krom ha de wonkwa na wonim adepa no piaw unim entwam me di product fufuo bi aba sɛ wonya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus sɛ wo pɛ phone accessories bi te sɛ batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia sɛ wonya simple plus dia ɛno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus samikan se krom ha de woni ade pa hene no sɛ me mɔtiri akwantam na me ho preme kumase ha de adehyeman ye ne Dr. Caesar ene di animhwɛ afei kejetia ye ne G2 edi animhwɛ ye number nie 0244590374 ɛna 0241709636 choose simple plus ɛno ne papa no. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4, Yadamase, Yakoya, Yasaba Bio, Aha, 102.9, Aha, Eye, OTEC. Asem Beba Dabi no, Ena, Wason, Eda Suguswa, and then we are Wutie, and then we are hey and live. Na sani ya wote no saa pepepe ena etie simple plus na so ye no eno na adepa hene aye ne hwehwemu na ode ne findings aba betudwa akere se wo pe phone accessories eye papa baby a wo benya bi afri eye simple plus phone accessories se ye ka sei onuaba ma wutie me akwanya no aba ma wo hweye na wankwankwa nkyɛnfo ne ho abolowefo ne ho na wono mo amfa asokwa anane wakyenkyena se de utumi kɔ ebia phone no charger bi a wo kɔ akɔpɛ ato watts a ya twregu ho nya watts ketwa ye ton zeros na ama wo battery bi a wo kɔ akɔpɛ ato yesi sei na ho ɔden tie wono mo boa enye papa power bank bi a wo kwa akopato ya dada krade a kyerɛw ye we na ye wo mo boa sɛ wo pe papa na to a baby a wo benya no eye simple plus phone accessories onua say phone aba be kanipa da sɛ ne ye ho ya brabo ho ye upe umpe e kan ye ho enti sɛ wunya akade a eye papa na wo use e de ma phone no a eno ne kyerɛ sebe sɛ ne wankasa wotie o make say on phone no hwe cover bi a hye ho protector bi a etare ho animu tantantan apapai wo ho okoto firi nkwankyɛfo ne ho to papa ne preko wate eya pe value for your money na baby a wo benya no papa no eye simple plus phone accessories ahai brana beje charger papa brana beje power bank papa brana beje batteries a papa brana beje hands free headset cover iPod protector earpiece bluetooth earpiece and a neck bluetooth wan kasa sabre ya me ne wo ka sei eye phone accessory ben na wo pe onuada sanie bra simple plus phone accessories aha ena abenya papa no ubetumi abetu bi akoton ubetumi abeto ne nkronkronkronko na wo de adi udwuma ye wo kumase adehyeman ye ne Dr. Caesar aso ye no ene di animhwe ena se wo ba kejetia na agina kejetia getu animu a abrosane a eni kejetia getu edi animhwe no fro hanabra ade papa bi a wo hia bia no ubenya bi ato e de free simple plus aso ye ha enkyeremu bi nso na wo hia ye number e ye 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 unya fresa homa wo ya woni simple plus phone accessories for bekasa na wie dia wonti asie bia no wo hye obo wo be kirem
ama wonso wanya ohonte ase na awiai Fet Homeopathic Clinic enso wo Kumasi ahenema kokobe ya wotra asantase ahenema kokobe nie na se wo ba ha ye Benjomas company no ewo 18 mu junction ne so se woni Fet Homeopathic Clinic for ebeto kesa oni ada se ne awutie me na yade bia bagi nipadua na boso ene wabre paa enya asem ketwa se ne papa bi ka ye no osi anuanom mi ameti hai mabre paa ni nyina ye yade enti o na wo ba Fet Homeopathic Clinic a ye wonro ye wonfidie enti ye beye hwehwemu na ye hunu oyade no sabe ne kofa ba ya ankasa ne atwiti afiri ho enti so de yade ba Fet Homeopathic Clinic anom a ekontem ni nyina ye se ye treati yade no from source enti yade no ontumi nyina wati ase ye nam physiotherapy acupuncture massage kwan so onua ye betwetwe ma no mpemu hawa awowo no mpemu yawo untirimu etwetwe no ni nyina be free hwafi ye beye detoxification ye betwe fi e de afru ni padua mu amwanyu ahoto mo asroku yade ha mo a muntirimu twetwe mo aye mre wo mpem esikire yade bi ha mo sasabro na asa hututuo enemu yade bi no akote eni ho hawo ana ulcer ana typhoid ene hawo ode bra Fet Homeopathic Clinic na yemfa ye duro nkan ubenyu ahoto ye number ye 0244 583859 ena 0275 969414 unya fresa ahoma we ya Fet Homeopathic Clinic for ye beje so no bekasa na de wonti ase bia na ye bekire nsem munso na ye de amaw na wie Danis Creation nyankopon nhira mo Danis Creation ene modwuma pa ene adwuma dene a mobo anuanom ne adofo Kumasi atonsu ene wo atonsu onom ne Fidelity Bank no ena edi animhwe na se wo ba Danis Creation a ye picture flames apapa ne de amaw ye na ye puller banners de ye kama ye amaw invitation cards ahodo ye ne an ye amaw ye key holders ye marks and cap ye embroidery t-shirt printing lamination typesetting flexi banners stickers ye flyers photocopy graphic design any DTF printing unya ne papa no free baby a je Danis Creation ewa atonsu Fidelity Bank ne hwe ni mu se wo pesa ofre ye na oni edinkita ho a ye number eye 0242 6865 0242 18 6865 and 0554 23 2764 unya fresa mawe ya Danis Creation ya beje so ya no bekasa na ewiabre dia wonti ase bia na ye bekire mu nso dia mawo na nese na ye wuti free Dr. Hepa Plus anono holiday wom ye kwa long holiday ene ya wo akini fie ubewo fie memene da wo ho kwasi ada wo ho dwada na abekwa adwuma onua dwene wapom de ho wate nya sa fie a wo kwa akotenai enya homka enya nigye emfa mawo eye de fie som tre no se ne ye wote no no eno na ye de ehohoro nipadua ni mu na yeyi efia akotwoko wankona na amaye nia hoto ye nipadua ni mu no ekoyi afiri ho ene hwan na etie me ya stroke ya de aka no atofom se ne uti free Dr. Hepa Plus anono sa pepepe na tie o se wode ye asikire yade o se ye mogabrusu o atenkana tiko emreyo wompamu o infections bi o ni nyina no pe Hepa Plus pavi plasmos na kira kwan enuomi ensa wei ye wo bia nsuo ye wo bia topaye se wunya bi na se wo bobo a eboa manipadua ni gina brane 0542 778572 and 059 1367898 unya fresa ahoma we ya wone Dr. Hepa Plus nso bekasa se ne wote ne nkane no de wonte ase enu no obekirim na ode amaw awiai owura owoye nim ha eye Amoaku Solomon ya ofri kunsu yo so dom yabra ena aba yenim ha
na owura wode na ba ha eye Kofi Peter dodo na anim se efe ne talo saa talo yi yese oyekua esan de defunu ewo kunsu yo so do me abraho ne maame ene maabna saa ne efre no na sabe obi nim de eha baakofo ose baakofo makohwie gu obi akotwa na be na wate wadane na wo ba benua no taloi akwa gu atwetwam abubu ne mpata nyina firi ho ena ne maami kote se betwani enkono nso koye na mamre na mane ena odi dwato akoye na wodi dwato akọ oboka ne firi 11,000 enam se dwato afọ ne ye ne wofa no munti wate so aba 9,000 asa te so aba 7,000 maame ne nhyebre medikoko okosi awowa na medi abetua wankoye afedia wasi koko abu apa kire se ye besesa ne aba agim enwo de abetua ka wanya saa o oba 7 million enwo abetua obetua wie ya wakotwa bode anya 1.5 wabetua ka ho ntisika 7,000 no 850 Ghana cedis ena maame na betua krachi nzu hunu se eya amanfo ne yoma no kojeje ya wode ye na dwuma sabe wabe ye saa de wei ama saa ka wei abeto ne so wie ya wo wadwane maame wo wabedi agina mu oba wo ho a afedi ampu atwa ena ma abena etwa ne se domi abrasem ehefa na beko nti wa hunu ne se sabe talo no ne maame no wo ma yo ma dwen se sabe obi a wo no wakọ na kwantuom ya bọ na mana besa Nigeria na waba wo no ani krom Ghana ha se wo ba betena bebobra na se mu be yese ya na chese mu bo na bra ni su won tena ho ma sa de ne ntia no ene so waba ha good jataba asem wi e ba ye no anamontio ben na wotu efa ho efa talo no ma abna na ye ne maame no maame ne metiefu hu no yo na edas ebaha almost 3 weeks ni na ye try say ye benya tile no ne nakasa ba ono ankasa de oni phone so phone so de ya ne number de ye nya o nya amfa man ti de ye ne say maame na obeso kanim no ne maame no ene ye pese ye ne wono so be di nkomo ono so we nya ne contact amaye ti de ye no ye ma number e ma ye ku assembly man ho ma woni ye di nkomo ti ye suma assembly man no e wo fie ho ti okoye no no freye ene ye ne maame ni di nkomo ene ye to ye nsa freye ne se ye behia no ha ene o se oh na asem we se na papa yi wote asem a wasom a otu aka no ene ode na ba bedru Take FM nti wasre yen obeba na ne mane bi wokuma se oba be si wo so no mo ne yaba waba na woni yaba be sia ne maame ayi papa yi ne ye hu be kwampa be fa so e de asomdwe be ene ye danase ebre ne so ya wama enkra wo ye nya ye ti ye ne se ye ma assembly man no ni nipa ba akoka no ye ma ne ko ho ana wo kaka kire ne se ha de wonsi ha ne nsi ha kina ma abna na enu asem no okay ti ye ga se okay se ye de ye nti won kan fan kire ye nti ye hwe nanim wama ene se ye sa try bi mu ase nke betumi enya no na ye ne na hia ne ye di sa asem won kuma se sika se na opanyi ka se watruade ama no ebre a wo hye no apa ho akwan ben so na ye mfa papa e benya ne sika dia kotua ne ka bisine maame no ntimi ne ye nkasae eno ntine me ye di ba fidie so se onte ya ye be kama na hu se wadi nka akrate asebi se di nka ba ma ye to nkrade ma no eno na krachi wo ko fie na wo se maame ne be ka de e kire ho o se do me abrasem e ko he o se do me abrasem so e ko he o sia na sia cha na dana asem ne wa nya na ne ma ne tie ne ma okuma so no mu tie okay enti ne ma ne se ma ne sia ye beba be kuna ye mekuno okay afei ma bena wo wodom ya bra tie sa asem wei ene wasem ne se maame no ono kra de wo bono wanchi ena ne ba koka beka no na ye frefre no na wonim se asa agro eduru de eden a ebo no tiesu amaame ni besu ye agabe ma mi Asem Beba Dabi asem ya wo ke makuma urade be ma ne no no wo no be ma ni ko oba ni mo ba no be kwa ma no ni ana ya transe na ya hu kwampa ya di asem no ya di ebo faso owura yi waba mo ho wo wanchi da
wa ba ha de me dia ni asimanim dia ni kristo ni ko roman ni asimanim na kan nti me sure ni abotare se me kwa ni wo fie ha se mi ka se dia ni ya e ba to wuti ape sana pa ni mi ka se ape si kula si ja so kula no ni fie me si ho mi nidi mensu ade wanya mi pro wanya mi pra ja be mensu atama ni mensu ale mensu ate na atana mutanenka mensu bana ko kambeka me okay enti ebinie se ma bena se wonso wo pe a oba no obeka beka wo ama se sui at wrong grass obeba bi su se sun we bi e wa afidie so oba de akia me ma me ma osima me ensa e wo sa asem we ho na de wo wanchi kura ba be su Asante mam na nya wa Asante man ya mu wo de wusu kura be ye fontem usu ebe ye fontem oba de akia me kunsu ni su de se okay kunsu su okay kunsu be sui ebe ye depa okay ebe ye depa okay simami ensa akra we de etew one hun se ewiase aye we edru ba bi a mata ni bi ena ye ema ye kase wo mo ya abahebone me de da bi a me kase wo ba pa ena aso ni mbatete na emu me beduru sei na wo so wo ye sei dia na kire se dia wo pe no eno na aba mu no oba kwa kan be kan mampani abadaye wakosom na mposi atonkra wa afidie su na watia tumirika na bra na se ye no krese de mabisu okumase ya na wo mo so sabi wo mo na etutugu wo maame asum se ma wonsi ha nne ma wonsi ha kina eye Asem Beba Dabi wo mo so tai wo mo nua na chi se onye de wo ye no se wo mo kan sa de ne che se wo mo ta na chi enu ti na wo din se nhunu awasa akuro ni so no kofipi tailo na se wo nua ya ade se enye ni ato ye nsa afra wo maame na akura na wo kumase no enka wo betumirika kura ba abe sosem ni mu se maame de o ya abrewa wo wachiri entiye ne ye wa ha se ni ye beboa me na firi ho ni ehunu se mo nya sososo na mo hye mo maame aji se ma wo ma abrewa ne de wo singo nya ya nko bebo na mo ne ma no wo mo kumase no ese ma wo ma e kire se wo mo kuro mo ni ba bi o mu nua ne hye wo mu nua ni din se mo ne na no adwane aba be hye wo mo ho talo nua no mo a mo kumase sa na mo pa kire ye se wonu di okodin se mo ne ne wa kura na se a na watumrika aba na mo na mo okrom na mo di na ahyem mo dem ani mo fie na kroba kura ma o se sa na mo so mu nua ne so a empompo agi nsuo na hono a eyedai pai sa na mo pe na mo nsabeka na se pai wie nso so a enya amunu mu ha na ewu sani etie bia no bebre ansa na ewu utira anya yie mpo a de to aso beba entima mutiri mu nya mu de na mo nkeka sa mo na mate a mo nka nkira mo maame se nya ne kura sa mo na mo ka nkira mo maame se onka sa mo nka nkira no na womra sa anya sa de a krachi men ha ho so okobodua emiyan kwa ka sa wo ne wakokum tailo ana se kofipi wakunu ho dada se wo se ensuo da ho ensuo mu na no ansa ensuo mu na no ansa no mpacho ena obehwie ensa ne gu ye ebi ko gu ensuo num ede egum engum kura pampan no ebedurum mesumsi gina ye ho woso wasi gina ye ho ya wode ensa gumu ema ensa manfo a eba ho ene enua ne nhoma enim nsa no mu nyina wo mo ba suya bna me kasa suya bna ti suya bna eda ho se wode friend say dua na de si wona ne nsa ne ya me ensa sei ena wodi ade simu nyame bia ena ade si wona ade kora simu ena da bia wo kwa wodi nsa gumu enya saa pacha to wadwim ono abo ne ho dua wi kopim so mba be pa wo chew no mo be ya mamra maw na wakoma atɔ wo yam no enka se okobodua
jai onu a talo no a se talo no so onim safo no ode da fu oba ma oba num so sa no wayi ano onim safo no apata hisu onim kakretwa onim twa pa aha wawie okay en ka ba bia so okobodua na bibi to na yakasa ye wa onu ankasa wawie why ndika wakoma to yem okay medase eja kwa me nana hwe nana nyiso bebelebe won ena ma henkan wi 7 ma me no de talo ye nyina ma me no ka ho bi enu abena ka ho bi sa na otie ni ba ko de ba ko fo de sa na otie talo de sa na otie ena be wi ni na koko a otie bu apa sika na we koko na enu abena bi koko ko bu apa ene sa pesa na yi bag ha ebe duru ho dia ma fe na mekotwa mbo de betua 1.5 ma me no won na ma akora na yesa de no wonu e na ma ni ba kufitaru no yesa no ma we nyina na ya to nsa afro se me ma china na gunsu asem de ekwen domi abra jam de ekwen akọ ebe ko baabi se onimu a ebe ko baabi omo bo na so se ma na ma no ebe ka ba be ka mu nyina ebe twe omo afama eno abna abe fo mu nyina de o ma ba na yen yetia no papa mo so epa mo so nye se anu ode o na mum ni yie dintia brane tase na nka eno brame tase na mo se mo di animu kwa bo fa wu amom dwantofo na mko nyina fo bu amom ba ku se mu obi a okro Roma Catholic panyini tu sofu panyini pa o mo wa mu no mu ma me no sebi o mu ade na nka wo de wo fa ni je mo obi anye sofu Roma Catholic panyini na san ka kire abrantie se me ko kire se mo mekume ye yenku nipa na mo pepepe na ye pe good yenku nipa kra asem se wudi se wudi nsemfo a ye beto se nsemfo na wudi no ntie no abra wo hwa se foforo yo mebeka wonu na ama ne bana ye san no hwe na de mefa eja de mefa akran wa hya se ne o e bia bo component ampi o twibi obokom no se base bi na o twibi ana taro de ya sana ya ni sana o tam na onnam ho na nka we papa ye se o ye action kito bi se kokobo de se enkoku no me baba ma ba krope no sana ma abra nten ya sana o me baba ma krope me hwere ma de nti wo hwere wa de na akora na ko bi se mo ni no bra fe ko papa bi so na nka yen ka sem ma enyi wo to se me ma mu mekume yen kum nipa na mmom sa asem ni sia ye pepe de ato me da se bro amwako aja nana ujiye DMT na wo de wasem aba yanim ha meboa pacha okay ye be kire okwan na amwafa so ate pacha mate ekwan ne bre so a se ne abrewai be sufri wanchi no taru maame taru nuanom taru no ankasa ene na busua omso be ba bisu afri kunsu dom yabra abisu kumase ye be ate nana mi jude mate tena se twa me wachire ho pacha mate atiefo monfa sa asem wei ento ho mame na mo mane ntwa me na ene mi ankasa me bai edi na woda udi de pious edujamfi dodo na anim se afro fastest talker na Kumasi Traditional Council na wo ye wadwuma ene pious the fastest talker wanya afekro edi aka onfie ho na ye wa wodai mesire nyankopon ni nhira na ho odin ne na ho bambo se entowso na entutu anamo emfensie. Happy birthday to you Pious the fastest talker, God bless you. And now we Nana B Herbal onom na di Nana B Go Herbal mixture ene Nana B Go Herbal capsules Nana B nray eja tuato onuada sani awutie mie akwanya no aba maune sebe enamu yade bia oye very stubborn ena abeti aka osui ena wo bro enam se enamu yade ni nti hwe kopena na bi ne mischei ene ne capsules no bi na sa enamu yade very stubborn na etete wo se ye gonorrhea se ye syphilis oba sebe eniyoma nko ye wa ahemfie ho
uni peduam yawo a wote ne wo nsabuo mu nioma fa wudie mu no se wunya na bi nu yi a wawie na tie aduro no wohwe na daka no a ni nsuo no ene ne topa ye ni nyina hyem se wate ase enti wode nsuo no ebe memmene topa ye no na bi nu no ejetuato na ba bi eto nu wo Ghana ha bia no wuram na wo kasa wo pe na bi nu ni bia wawie oba Misty Heba, Unique Heba, Tenatet Heba, any baby a Tony Drubian and a be no pay, Ubeyabi. Your number a 0549 99 9253 0549 99 9253. O fresa homa we ya. And an a be Heba, ya bejeso na yane wakasa. And now ye Volta Drill Limited, ye tunsio. Volta Drill Limited. Yetunsio na nsuo bia keke na yetuo yetunsupa. Ena utie me na wo pensu papa se ye ufie ho wadwuma mu ho ukuro ni mu wo ye nsuo adwuma ope kosomesi bebre ye ni ebetumi etu akwa asase na yase da bia me kasa asem we kirewo se ade papa bie wo wiase bia sha yase untumi mfiti preko penya ena se obetumi anya saa de papa no a ade kese bi butuso ade kese bi butuso asase de ne de ye ebo kakra kabi ene butu na yase ne so nanso se wotumi dwa saa abo ni mu wura na se hope ensu ye kroje very pure ena abenya na nam se Volta Drefo wo mfidie enti wonu tumi dwa saa abo ni mu tutokrotum etwi nsuo kroje ni bi de manipa enti se wutie mi na yebo hold relena don't worry so wo Ghana ha so wo amanone de hia ne so be frɛ yen se wo man kwanchenfu ebi abetu won mu kotutu nani na atwi nsu fi de mawa frɛ yen ni emesiesie ne kama na yemfama wo wate kumasi ahojo da aban ene main office ne wo ena mo amani abrese mu be yensu adwuma no kai no a yede tu nsuo no de ye frɛ ne rig machine no yenya ya krabia free yenkofo na ema yemfidi pa ne wo e de aba Ghana enti se wo pe bi ato sa rig machine ni bia oni Volta Drill Limited for kasa onu be ma obi wate na wo so atumi aye adwuma pa e de asom Ghana omo nko antumi nye Volta Drill for number ni e 0244 29 9520 0244 29 9520 and 0266 43 2210 so winya first ahoma we ya woni Volta Drill for be kasa na de wonte ase bia no be chiremu so de amawo na we traditional Dr. Dawood opanyini nyankopon nhira no onto won kwanam woni wadwuma yefo nyankopon nyamo kese se woni papa we bom puni mpu a ekwane a wo be fa so a woni wo be kasa no wan kasa kura wumpie no na wo ho atɔ yade a wode kɔɔye no hwɛ egiso krapa edane a enkane na Metro FM ni wom no saa dan no amu na sesei Dawood Herbal Hospital edine dwuma na wiei oyoba obra wo ho hwɛ awo ne wo yam minua ba enye minua dia minua no ba no me kofa no no osa ti mafa ne se me banya oba o se mafa no nya oba eye obi dia wo de meka say bibia beto chimanti na wo de ni ntumi mma no hwe wo ni Dr. Dawood no anka se nhia kan wo ha wo kire no wo benya bia to na so ememe ema no de wo no mo krama yen meka say etuo no tumi to hey ene olifridges uyi monton grigi uyi all fall down uyi stars ya hodo ni nyina wotumi yi nanso yetu hunu unkuma boa woni traditional Dr. Dawood shia onua bema obema wakuma boa wate se sikire yade bi teteo stroke nyudue yade aka wato fom emoja bruso bi na hawo hepatitis B yibi anenemu yade bi no akote no akwa na enkwa onua woni papa no nhia mo a ose ha mo papa no wona duru pa mo a mo prostate aye kese yade roba akotum kire se kokorama bam mo dwunso wi a sebe ase ebia ka akire wo dwunso na wo chem wo de obema na hyemu no na sebe afe na dwunso ni bi san ne na mo na ho wo be dwunso wi no atade ani mu asan afotam enya de pa
enka de pamfa prostate ho Bradawood Herbal Hospital papa ni wadru ode beboa wo ne number eye 0244 886437 0244 886437 and now we are 3P garlic mixture and also yadru na say dro we eye piwak natural health for ene dia bedwa so onuada sani awutie mie se wunya 3P garlic mixture dro bi na so no no mo a nokre me se wo se eboa nipadua no obi ho a obeda sore no aye very weak nipadua ni mu okoda ye nso nkese se wo rest nipadua ne be sore no nke ya hoodin mu nenso de obe sore no aye weak den na aba edro natural garlic wom enti se wunya binom eboa mefia esisi wuntinim srade tam ye moja ntumi ni afrusa ne no clean ni nyina afri ho enti da no wo hoden what you say you get me me dofu bi na kan o se na wate nkomo na se enti wa wutie me wate nkomo na se say your blood pressure na ha o cholesterol yesi wo soro we immune system ne nya dwuma yie enti yade we free ha po we free ha dwa po ne yade no atentwie di wo so eto na bi kura wo ho no yesi awo dua nso yeduabo kona koto 3P garlic mixture na wono no mo a wawie bra misi e ba kolna ke ba dani heba eni ba bi eto no bi abenya bi ya number ye 0248 928824 and 0201 000021 and now we onyame wo ho herbal Dr. Basa nyankopon hira pa wate na wanya okese efiri sa wo ba yei wa magana fu ani agye o efiri sa wo ba yei wunupa wo de abai wa ma asumdua ba fie o enkanka ne Basa herbal capsules no adofo capsules wei na wo ye obi asebe wo yefunu yade ba na fie gya dum uni ahoto oba wubu nsa yete wonka be ma sabe oho asore a esese gina so no hwenka tete ana yede sikantia na wi ahwede no na yede saade ne ko challenge what you say ye ko ne yakoto crazy isumaduro na ye buagu kaneam kanea nka tete kanea yi a yede crazy gum na yede yede ye pagya ni som no ye frɛ ne sɛn aha na yede ahyem na sabe emu aye du no na wapoma wade no ne yede asen so se ensane antofom a ekire se wade ni mu eden say mo mama na ni nye ma ni mfili ma ye mre ade na sore kura no ne sense ho na ne ra ho me se be ma de ya mo ban kanfo mo ban kan kire se you are blessed nanso ha binti na ama oba yintumi nka bi nkire wiyo se wunya Basa herbal capsules na so no mo a koko ne high cholesterol infections ahodo a akofa sa hawo ni nyina aba no clear ni free ho afa Basa herbal ointment no abata ne amutie miei se wunya bi de srasra kwada na asabra asram ntosi pampers no rashes ya wo de bo akwada na egu no ene ahohye ensansa yamnom ne kronom ne ensansa bia ye egu akwada no ni nyina abekọ akwada ne ho beye den ena wo panyini hwe wonsa kakaja na esa anu yi o se ye nti amanfo oyi wo ma wam na anu aye ya ye ko yi na ma ye yi wo ma wam ne fe ba sa gina ba bi na hwebi uhwebi a e ma pressure kra ba fo wo ye be ma na onam krom na hu oba ne ho ofa ya hwe ni bi eye e ma pressure ba fom obey sabe ne tu ya boboti se tachima nkofie gina ba bi na hwebi anu ntia na wa kamfu nyankopon ya bode kamfu nyankopon ya bode unsu untumi nyiwa wa mu ibi honam kankan wuwura mu a na obi ate wonka pe Basa herbal ointment ni bi na fasrasra ebeyi sa problem na free ho na oba KNG Mr. Herbal Dani Herbal PFA Fredimens any baby eto no bi abenya bi 0244 267725 0244 267725 tesa abaya bi abetina manim ha etiefo ne ho fe ye mo mehwebi oya mo faneto so yimi free so atiefo mo mehwe no oba ho fe competition na we de hwan kra na nka mi group yi mu metumi ne de na face we de anka di jata ba beko dabi ya mfa ja kwa be nko
We di enka ye dija ana obo we di abo akokra emfa nko emfa yakọ ame o yemfa ana enkansa momi emfa nkansa nko ha akwa we di no ho ofe momi emfa ne nko obi aka kire o so ho ofe da ye da bro bi tifie wase da na Krobea ya akora bone penyina me ya akora ye fro say e ba sha me dia akosi afri santinia ba ya akosi afri he na bai me free ejuso ejunase joso junase ya santo anana akora no o ba beauty competition e ba sha dabi enye beauty na ye dia ada dia na do aba meto asase free openye bi ho esu yo meto asase free openye bi a ye frɛ no Ejapoku Isaac Opoku bad edin adodo na nim no eye Ejapoku ewo ejuso abnase precisely apamprem Ejapoku no mbachan ono te abnase abnase ho ne ye frɛ ba bi apramprem ho na meto asase no ejuso apramprem eno wo abnase apramprem ti uto wo wasase ni free Ejapoku wo e wa abnase apramprem na emu Ejapoku ne de ote abnase to aso meto asase no in the year 2022 na meto no October meto ye na December me say me ba be yeso adwuma afei mete say me wo na me ma me frɛ me sa akosia asase na wo to ye no mate se ho ya aban asase ama aban tuetu ankrofo ka entinya abotre ena ni odi manim na akasa nso bibisa no so ma me ente sa yenko yeso adwuma na me nso ncha do me bra bi to asase wo sa afa ho a ena me ko bisa ne se bra mate se yese me kota asase wa ha me hu se wo dan e wo ho papa ne kire na yese ho e ya aban asase e ya mpa na o se ho nyina aka ho me anso ho a me to aso dru abnase be ababi o mo ye asase ho nkrata no me dru na me bisae opanyi ano ho ono so ka papa na Ejapoku ho ena omukọ hwe asase ne maame ono so friend Kofi Coastal enti ne ho na me ko bisa ne sa asase na oni Ejapoku maame no mate se yese ho ya aban asase nokre no se an ho nyina aka ho enti Kofi Coastal ne ka kire o se ho nyina ya aban asase ono nso ne Ejapoku no ne koton asase no e survey so e surveyor e wo ho enti eju so mu twetwa asase no no na di mutintin enti ono no mo frɛ no se o mehwe asase no maye enti ono na oni Ejapoku ne ba ho no saa bre no me ne me maame ena ne odi manim no ena ye nyina yekɔ ho no yekɔhwe asase no ena ye di etu aka yesika no anso ekire na mpa bi be source enti ni yentimi anye adwuma no iftan se hoye aban asase no ena me ne papa yi kan se aban asase de mi ntimi mfa anye adwuma enti oye se obema ye baabi foforo ena o ma ye baabi foforo eno so wo mikrom ho a adwunase to ye no so adwunase de we de mama on ye ben wo ena me so panyi me dase o ma me ne me ma me kohwe ono nko an e baaye ena ye hwe no de plot number no so enche obema ya be yeso adwuma ye twen ya ye be ye adwuma me de anwe kogu so panyi sinya abotre ade a wakɔ kire wo no me de anwe kogu so sinya abotre na afa ensini yetrim enti o ma asapon dikro a ye frɛ no na nafosu enso frɛ me ono no so ji asɛm ne so me na nya abotre ye be ma obi o ji asɛm no to ma to asɛm no so a se me hu ni pumasi bre enti December ye twam ya 19th ena me ye say de omu ye no menti ase enti me de baba bedan we san se me gimudi okay eye me ba ejabre na Krobea akwa aba
me jozo mu hene ba na ho te say nyankopo tumi me ho din se bolo is aboba very good adofo ni ade hye se ye ya me ne wo ka say eja Abraham e wo manim ha na papa yi eduro kasa ote sebe da bia meka e wo afidie so kire wo a wutie me se me ye bibini echina say ikura ye fiada e ye holiday o de ye ho aduru a eboa wo ye wo yetu abibrem de ye wo na to kwayem o de kwaye ni mu nuoma e ne survive de ye wo ni tu nsuom o de nsuo ni mu nuoma e no de tena adenti ni awo mi ato kwayem a me kofa nsuom ade enti me ye bibini de abibiduro de me gidi wonso wonnim aduro enu nti na wutumi de se nipa yade ena wi ajabre waba me ni matiefu anim de na wo se yen yo nana Krobea me dasi etiefo ne ahefo se ne nana Krobea kan no ye frɛ me eja Abraham ampa ya wumi to akurase nti o ze akurase ye nubrane habama no ya kese nu tan no e ho ne wo nti me di nubrane na habamba no amena na de kire me no na me de sayare ahodo nana Krobea yenka nko akiri na nsia me ba ha yi ya wada na me ba na ne na otwe mampontin ayemfo no baako ne yere wonya namu yare bi na didi mu ama adani stroke ndi okutapoma woti ya chini enko edi bra me kasa ya me cheche ne mam no otie ye eti mimi free ya kro no nso hia me me die do man no Israel nyankomo ni ma metena kasa mimi ntwantro Sunday anwumre na ofre me se watono poma na atwene edi abasa na wose wonya nam yare bi na wodi ya chini okoma bi ese emwa wono dwusom afide omama ne nuwa mama ye bibia afide na na chinka se ne ye ne ya na nsisi ni ye ne ya afide okoma bi ese mwa sebi wodwuso ye ma no emwa eduro yiso a still ye na ye no abasa na ma ne honam hyehye no bosa na no keka no pepepepe woso wo Johnson tentem enti abasa na ma ne nan ne nse nyina ye tititi afide oda won tumi na ni widi mu hyehye na nkasa woso to da na oda ya no mu se ne bed na ne honam nyina ye ne ya na oba beda form obeda form so the same thing ye na ye no kise wo hu de won fa na ne baba ko e wo sika kakra to de bi ma na mami kwa na wakọ any above grade wakọ hini lab ni enye no wasadi ko minua mo bi duefu ezo eso wakọ enkosi hu no wase memene da ya wada na mi cheche ne mem no oti ye no da bi papa yi mekọ akoso ahwe ti mi free e kro no na wakọ na me se na de do ma na Krobea ejai di se ne ya no ejai chika se ne ya no ejai nan sa yetititi no ejai afide na chika se ne mututu no ejai Johnson tentem no ejai no wase de de cry ahohene no odware we na hunam ye ne ine no de afin edwiri usane brush ni nyina so ejai amwasa ato no poma atwene iti na Krobea se ka se ye ka habama se emfansa ye fan komuni pa de me bi ye mo se emfansa ya rede me se asante roginya se oyi abibidro for 3 na se wan fama kan oni pa koranche se wa ya awam iti me se o tie me na so wanya nam ya rede bi amasa bi o sisi ya o ya wo chika se o ya wo Johnson tentem o nanu sai tititi o to asinti mo twon adidi aba we mpo wanya yifunyare ye friend o sane bi abo ni so kura ya wisi tese o da na o yido mo che hyew tese wo was the buy na aduan to ye ma buei e kom de so abuei tese o ti wunya ohwe e ya do wato fom and I said wato fom aye stroke a he metumi safro bra so your ba e twa bra mramro amasa bi o meses ne kura e maye ana wunyin se ana sei ama tese waseke kaw e se bia begu nkomo so tese e ho nya nika he metumi safro mesime ma 3 days ani ma nyina bejai no ayire wanu maduro no ama ekumumwa na yinia ma nyina afiri ni paduam de bia me kam se bibidofo nyina ya ade na de me me do ni da so nkone se me waduro bia e natural antibiotic ame de mawa ebe kumumwa no na yiwo nyina afiri paduanim na de mwa na se no aduro na nkasa se esie no what tiesi eti so enya bibiduro fu bi na ababaji eti ji namba no na hwe mekira kwa Kumasi abontisu ya ohwim school junction ho eye Barakasi road ana se esuofo akwan so gina school junction wana kase o Peja Abraham pragiafo no nyina do beba namba na me di dwuma ne nie 0242 76 48 35 0242 76 48 35 bia na utie mi wo amonane ana se utu kwa o pese fra WhatsApp no so ani so mi wo bi wo WhatsApp line ye 0549 10 15 80 0549 10
10 15 15 80 80. Yo, na Krobea me no ba to dwa wie no enye no nko sa na mu yare kro ya emema no so e ha mo papa senia na oka no be ma ye kitikiti se me se ya se bi ye sha akoto bi aye kitikiti se entumi nya hwe senia okan o sa odi memei oba ya ne ho ofei odi ne makwa me o dwane odi na oba ade obi adwane o se be ka se ne farma me tie be ka se farma se mini ndie me na asiso yey me wo memedro bi odi be e bedru wo osuru kunturu zabi ma fo wa na me no duro bia jai oba we go be fan dress adwane edu be kan wasem na me say sa duro no e ba sa yare ba be manu ma na be na fon edu bo say bi otimi dwonso ntentem okoto toilet na ochima na nsuo fita bia betua se bi ne be ma na no obo say timma ense be gunu be ma no ho na man be ma na ketu bo dwonso ne mu hye no bo say wa ne mu ka pe sa ne ma wa ampedra bo say na man sisi ya ne ya na ode akokọ hye sasabro hwe me se mu say osasa wonya ne hwe no abro eye nam yare na o ma yu sisi mu gia no de obro different category no nti ama kasere katwe ani ma se bi usisi ya oya no enam wo chika se oya no ne wa Pedro wo so ba oyam na ma ye fuyare osa etim bo ni si oyisisi etim ma wo ye mbrese de ya bro no etim ma mo jare etim nya fufisa ne ye o muti didi ewura o kidney no liver ne nyina mu ti wa hwe o be sa ni pedua kwa nyina de pasa bo se bema na ye keto bi nti mo adwuma ye o so mo na aka no kwa to se bi obi a woni tribu no pasa na man sisi ya ne ya na man na ne sa ye titi bema utie me se wonya nam yare bi ne wa Pedro na ma miense da ma wa na yare akese miense da ma betime ku ne ehun se ebeku obema no kodo to ti na se sei obema nsore ba kwa gise na otwe bienu se etimi asore gise e gina gra baby ka afo se na asore akofon bra beji na medro e basa so bo se na ma osisi ya uyanti sisi na ya no enye bibia se e do beto form as a stroke nti na ma na me ka na asem no na sisi ya na chinga se mo bia bi oba ya ni se watro po ma atwo no e basa bo se o Johnson tentem e wura prostate ni mu ti na o Johnson tentem ti uti anye ya be show rubber ana se catheter na ye de abose bi osere nchen na wadane se ete se ekura se bi abaya ya to no ye de aketetua ha se gise nsan kuma ye yegu me so be me enya masa ti fabra na ejabra ma oduro ne mfiri na abasa nso a me nsu bi mbra ejabra be ma oduro na rubber na ehyem na jai eti me so obi a wanya nam yare ne di se sunsu anso ebi abra no ana se nya fa sunsu anso ne ma na no wahuna otu na mo no mba ejabra mo openeka se enya no nko obu aba na aba na yem ti aman ye fuyare osa hoye endoscopy awro nyina osa owiase aduro nyina wanom emfa ho omra me man 2 days osa no me se obetwa mo koyirawa atete atafre on tibium na mom eba sa enkoi maka chem se eyemmoa sai nam yare mmoa na didi ba sa organs nim ya man mo ndi bebrebe he abrofo ne hunya me dem di asem ma miawo na ne minua no se okobo adwaman se okoye de ho de me mfa ho enti wo de osa se de be osa wo de fabra me mo aduro ni metu ase kumkodo kummo na asiesie ma me se oyem no obetimi anum tea ahye so oyem no enti obetimi adi amokoyirawa onti nti hwe jabro machira kwan e okuma ase abontin so a ohwim enkra na wotie mi a okwa me woda kuma abrowana na me se ukosunyane ne potem a ehon so mi wo sunyan estate wo brotherhood asoda me na share first war na me doctor Chireko eje no hwe yare bia ha wa ebia me mo so je number no ye frame na me kan wasam tro number ye 0242 76 48 35 0242 76 48 35 and me WhatsApp la no 0549 10 15 80 0549 10 15 80 Nana Krobea eja enna enkoana maami bi di ne ba free hospital kese won ha yi meja government hospital abaye adaye se wonya circle cells enti omu yi ne ha no mama na duro bia ma se de ye bata huntutuo ne nkwa omu yi na no ode ne baye na me ma na duro adope me fresh maami ate se se de otimi didi otimi bibia di nana ada me be ka chese akora bi omde be na wonya sa circle cells no ode na aso me di duro ma no mani wa na odai osore na open ball enti me tie mo mu tie me ensu ototo circle cells ahuntutuo na aka no ho emenku ba no ana wa akora mani nku sanete na eba oboso obi wa na ma ne moja nyina awe giseko na nimia no giseko ma ne moja obi wa na ma ne hunsu awe giseko bo ne nsuo oboso no complain mi sisi machinka se chese akra ho a odi 20 years baba ka sa odi 5 years ya odi 5 years baba ka sa ya won 1.5 year chese wa kiti osua wase okra bia se bia ebe kunu bia chese esu ne ma wa kiti he nana me de man na se efiri ne moja ne
mu a bosi no wa yekese bosi abakasi the spring gatwi mu no anyini bro ti me sa wo sa nipa ne bi na wo sickle cells ahotutu bi so ye oba so ye be ma so penu so ye akora hwe jabro me kira kwan me pa cha wo so tie wo de hepatitis B me makase Ghana ya dino eti wo bia nya chance na kwa monani akọ na kwa pesika bra na akọ ye so nya hepatitis B ntia ma nkọ wa police bani bi me so nya hepatitis B dia do ma no efiri mo ye se wo UK wo ye ma wo di skeba eti ntra ma hepatitis B ntia wo me ka Ghana ha na me do ma so nya din sese bi o ye si cheche wo be ho no Jesus wo do satu so bra na kwa trouble che na we de nya fe se ma me otimi che ma me free ye na so so hia na se de kasa wo so otimi de ne de kasa na na sabre o de say na Krobea enye no nko a me so me ka enam yare ne ho ase infection infection na ba ena bu ma bebrebe nya enu fom yare friend kokora breast cancer ibi ma ka kire me se enye bibia o enam yare ne de ba esan se ba na oba no wan pedo titiru omo wo blood group O positive any O4 no esan se omo yare omo system na adin tie ba bo se ne fina da ne mogem na beboaboa no onu fum wo se wo ne nufu aka wo ne matwi wim ne mo aka ne pe wo se obekwa scan ye se dwo bia bedem wan pedo na eboaboa no ne mfifi na sta se pro du bo se obekwa no nufu din na atwedwo no motom na ama ne nsa na hono na chika se ne ya me se a doctor for aka say oban temu a obenya ahoden na me so me chese oban temu a obenya ahoden na ma me ba community free band ma ba de watena wa ma yakwa ni operation na sa ba ye wakopa bido bi na wa ni fo mu mi se wa ba wonsam afuna mo de ba me hodom da yo eja bra me pese mesem record we de metumi mo mfa ne ko ntimi so Brantam ni fedro no ma na yare na sin tuntem ene makasa no fo no wasema wi na Krobea me wo memedro bi na na friye odi ne mankrofo o mo nyina adwane o hima friye ne wo fe me de kasa ma no o mo nyina adwane me de me wi me nwane me hia na asase no kromesa no akwan foro masa akọjia ma maso na jatwe because dem do kofie esan say ye ntia me so say me wo memedro bi ye friend wo surukuntru o surukuntru sa memedro me no ma me se me be ma na no timi ye police mark am kasa mu ne mo ye de se mark ne ba sam timi de pem nam dia pim na na fie bo se last mission no obetuma ye Osurukuntu Abraham bo se ni na no o pere se ko tipa se keso no ese ne fififi no ni nyina pie ese se nei e ma no wa fe o mutuma edu na so be ma mu nya dina na me ma ni nya stock se o mu nsini e ma o mu ngofufuo efide no mo de ye eti be mai ti so pim no mo anka me wura na bibia ko ehye ye ri nyina etu Osurukuntu Osurukuntu I love you Mami number de bi number no na ba ti send pa nyina bi ni memedro e ma momra me say adan me ko nana ma bi wo tafo obaji memedro bi me say anadwona m kire se na wonye anopa ro se jaba wo waduro ene de wo bedi de wo kire me say baby aduana nko anopa na no se e bo na babe ti memedro ni bi baji number na je memedro number is 0242 me pa cha wa wutie eje sore na number ya wo boy fa na wo sorry frɛ na oni eja Abraham enkasa eja boma me bedase nana 0242 76 48 35 0242 76 48 35 where your WhatsApp line and I'm bebo no 0549 10 15 80 0549 10 15 80 men kase ma mo yare sintu frɛ me e bia de brain tia frɛ me number no na se mo ho dura me mo aba me ni ho duro na me obi a me kyerɛ enkran me woda kuman abrewana na kumasi abonji so a me wo hwim junction na sunwan me wo estate brotherhood asoda no pɛ me ni chef first wo o nche wo na animo de me Dr. Akishako ye no hwɛ ye frɛ eja Abraham me be me mo din ti na nefie number no meje anyi me bi na wo sna ma sport kwa ile be fi eja Abraham adofo de adehye in fact be man kasa no ho sebe o mema sem ne kasa ma ho ana se ye wo mema bi wo kroyimu a sebe wanya adwuma nso rane otwika papa entade pa no hye nye bibia entia o wate ase abekwane a ye bebo ne bebo sade ama no
na yabe fotawro ne de egu ne ko honya asem keto amiru activity wati ase efri enti agya Abraham no adofo ne ade hye sabre wa sorry obe frɛ papa no one papa no bekasa ade biara a wonte ase ene day no obe kyerem ama wanya wo honte ase awiai se wo be pensuo na wanomo a eya anum nsupa eya anom Clear Park natural mineral water nsuo mu nsuo ya se wunya bi na se wonomo a ya hyeda ye under strict hygienic condition enti nsuo no ede ene honsote ya wane jug de edisi dispenser so ya wo bottle ene ya wo sachet so de wo ho udwumadie bi a wudi a wo to nsafe nipadom no ya kai sa wo be ma Clear Park natural mineral water abase udwumadie no pese yen customizing nsuo no emensiuti program na wo ye na ye be ye se wo ye school wo ye financial institution bi ana company bi e na opese yin deliver bi wa intentem oni ye kasa ye de be bro Samas Royal Company Limited ye agents ye wo bi wodunkwa ye ne Bamboo Sport ndi animhwe Little Angel Ventures wo ho e na Keniben Ventures wo man so data do ye ne yankase ye number ni 0244 04 1913 and 0558 001765 unya fresa homa we ya Clear Park natural mineral water ye beje so ye no be kasa na ya kire ensemu nso ede amawo na wi isha ne nso se Abapa Mall the biggest online shop in Ghana wutiem ye akwanya no aba ma one se wo phone na ekita wo se ye Android phone ana se eye iPhone obeko Google Play Store ana App Store na wako download this app Abapa Mall o download Abapa Mall app wi a onuanda se ne eye awuram na se wuwuram a ade biara ehia wo nipa da se de bia no yeton bi wa ha Abapa Mall sa wo ba ha ade biara se fata se nipa wo yuzu yeton bi wa ha ubenya bi na wo de adi udwuma enioma light fam bi yeton bi de use wo kitchen bi ayeton bi de yenta ade a ye hye de ye nioma a ye di nua na aye Abapa Mall fo yeton bi ade a wo order no ye de bebra ba bi a wo bia sa pepepe ena uni phone na de be ye order na no afre yen wo 059 338 6133 ena 059 3391848 ewia nyaminsa wom herbal center eya abrewa basna de ene da no ena ewia ya ye kan yeti abrewa basna de osi wiase wa anwu bia wa emobbo entine sa wo ne ho akwa atwe ama wo a wo ne abrewa basna de emumpunimpu ne din ne honam se oya abrewa obeye wo nipadua ni mu adwuma amonua ba wanya bi ato na so se bema onso na wuntumi nyemba na obema wonso watumi ato bopa na wakuma boa no sabre wa ye mrempam enemu yade bi tete wo de ye hernia wo de ye prostate mo kokram ana prostate ayekese hepatitis B na how wo stomach ulcer blood pressure ana koko tete wetre yade ye wo de chie bi so dompenemu abu ana se sekrese yade bi na wu bi so obeba sepase bodwesa ango eho na abrewa basna de udini dwuma ne number ye 0246 450 718 0246 450 718 offers our number we ya abrewa beje so abrewa na obekasa dia wonti ase bia no abrewa bechirim awia di marvelous event ye the events ho adwuma ne ye event planners ye event coordinators ye decorators muntie dwumadie bia wudie ubetumi dia hye the marvelous event nsa ye be planne atwa deco no aye bibia kama e dia mawo sente sanso na opese deco no ne metwa mawo a ye dwumadie titire pa ye twa deco a tu se deco ne home twe amanfo si ho beka se wedding decoration die na tija what you say the marvels of onsa no sesi a decoration ahodo abaso yi unim se the marvels event for na de sa deco ni nyina abaaye enti sa wo pedi obetumi atwatwa ni yi a wo ma de baaye no omo na betumi atwa ne sa ma wo fra ye ni metwa funeral decoration ne ma wo se ye birthday nso na wo ye na wo pese etija te se de obi de ye na fra ye
na ye metwa no kama kyerɛ sɛ saa nipa ne deɛ no ye ne ɛkɔyɛ yɛ a wohu ye no enti ɛne di marvelous event ɛnkasa Kumasi haya anomanye post office station hwa ena di marvelous event yedi adwuma ye number eye 0245 628485 ena 059 926464 ofresa homa we ya di marvelous event ya beje so ne ye no wakasa enti akwasi afiri se ye ya ye kasa yi eja poku Isaac Opoku no di asempa na waka e di akiro kire se di edikan wako kire wa ben asase di etosu mienu nso na ya ben asase sa na third one ene na osan ko kire ye no di etosu miensa na ye de ba ha no wa kire di edikan aben asase di etosu ena me di anwe kogu so a omusimi ntnya abotre no eno na ye obi di anase no nso ya ben asase eno de o se ye abusuan asase no hene no aye nanafosu na de be ma no enti minya abotre ma na fosum fam hye ne nsansa na ode amame ena de etoso me ensa ne nso e dan ha sei na ono abeka se obekire me foforo no third one no enso na aban asase bio se die ne hia unti amo aba ka kire be na minti ye ba ma ne kosi se ka de hia wo nye de oba ama ne kosi eja poku asase no mani nyi ho bio onfa me sika mbrem what you say na ama no e ba cho me tu 23,000 hey man ebi wom in 2022 ena utia 230 million mbachan edi ma eja poku mbachan eja kwa me betena se obi nso di eja poku nso di eja kwa me betena se ewi ase wo ho se obi furu dua pa ye boa nipa no e ma ne furu akwada ba ya wasi so a wo bo ne bra wo panyini me ka se eja poku wa bo bra wie kire se ba bi a waduri ukọ wanim wo mfiem sina wura yi enti wo se wa anya asase bi amfra wura yi se me wo fa ase me de chew na mom ono a bra ne widiem akọpa 23,000 e de abrew na obegie di akyerɛkyerɛ abanya asase a sebe na wokɔ anase woba asemi minim se abayanim ema eja pokuro ba de mo ntra so amatna so be se ka kire me na mintie be se akra ye ntra se kra be emprensa de ya tena so e wa asemu ya mo de ato nanim se awura ne sasa mo mpe bi o ya ka kire no ama ne gitumu na no ye wo ho ena o se awura bi e de adutwuwa oba maame bi de adutwuwa ona se nsa asesem ni nyina akwhye ne nsa na wo ba ahemfi a adutwuwa eye adwuma wona hwe sa ahemfo no enkrata so wo otumfo abrempon ni bi na emom esan se yen ko honko hu se ye no kurenti no yentimi mmɔ saa efikuro no a wose wo ye adwuma wo mu no edin na emom adutwuwa ne de ye betumi abodin se ono na akire papa ne se ono na eton asase no no odi awura isika amano adutwuwa na ji awura isika dabi enti mwaka kire eja poku ne se awura yi se wo hia ni sika ane yedi ye ka kire ne time ne so ye no a wo se odi sika ne ba no na wodi saa awura no ebe hye anan se de wono na asase ni nyina akodi ni ho saa wo hene no na asase ne ye ne dia enti wona se wo hweso na waton ti se awura se wo mpa o san sire date foforo afi ofre na menam ha awura no se gese ya ba wono ne office ene yesi dabi se onyi ni a ye de beba ha enti adutwuwa wonimu ho ahimfie ba bi a so wo no ye mpese ye bebodin efi se ya no de ye ma ho mehu ye enti se woni saa maame no emom ene wodi na ni akwhye maame no asa awura no ena saa bere o mu di saa adwuma we ni nyina medase awura ya otimanim hai ontua sika mfa ma adutwuwa bia utia usika na baya na adutwuwa bi wo ho mbacho no kwa de minimu no wo eja pokui Isaac Opoku a yese edwoso abena ase na otie unu utia sika nde mawo eya kwa me bra ka kire eja poku se wiase se aboa no wa hawa yense ne bon mempasem se meneni benya ewo asem wei ho yankopon ya adom ebenada
mehia no wo take fimfia ha o meka ne final word no oba sa adu twunwa akro no onfa ne mra ka kire ne mame just a second ajapoku we de miami name se wotie abna siam ni se mutie pa na obo bi di kwa kofi ko store kora me won so minimi pa enti minim se abna se fo so tie pa se de Asem Beba Dabi esie no enei ya wada ajapoku Asem Beba Dabi mpanifo se o mo up to benada anapa no kono o ba uni adutwumwa momra ehia mo ofia anapa no kono eye eda benada na me da si awura mo akoma ntoyem wate bibia be ya kama wate atiefo ya de dwumadi na si ene eja Peter eja Peter Herbal Center nyankopon nhirawo na onya okese onuadofo a wutie me sabre se woni eja Peter ya woda eja Peter Herbal Center anu hia odo de awo hodwuma no woyo se wo ye obi a wape bia che na wunya bia fa hoto eja Peter so